Nanso so ɛkɔto wie a, na afei deɛ ne nyinaa no yɛde ato agu baabi because woakyerɛ w'adwene na me nso makyerɛ m'adwene nti mesrɛ mo ne mo ne nyinaa nkɔtwene na yɛntumi nhwɛ akwadaa wei ɛyieyɛ na asomdwoeɛ nyɛ dɛn ɛmmra why. Nyansa ne nokorɛ ɛbɛma adɔeɛ atena yɛn ntam. Akoma ɛdwo, akoma ɛdwo, akoma ɛdwo, ne ɛbɛma ɛdwo yɛn tompo. Akoma ɛdwo, akoma ɛdwo, akoma ɛdwo, darling, ne ɛbɛma ɛdwo yɛn tompo. Akoma FM. Yɛmama kɔ aba de ba Akoma Akoma FM. 87.9 FM so. Ɛnɛ ɛyɛ Benada Akoma mu nsɛm dwumadie berɛ no aso sɛ awia Marcos me ne m'abadwafoɔ yɛtena aseɛ ne yɛde brɛ wɔn nti baabi biada a wɔ biara no na waka yɛn ho watwe abɛn w'afidie no ɛyɛ Akoma 87.9 FM wokyim radio no anaa de ato hɔ na afei yɛbɔ Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛyɛ a na wa like yɛn page no Na wagya wo comment no wɔ hɔ na afei wahyɛ de ama yɛn. Yɛba YouTube a yɛ Akoma 879 FM. Ɛyɛ a na wahyɛ link no de ama yɛn. Wɔbi wɔ so de ma wo a na wo nso awɔ so de ama nnipa foforɔ. Ne yɛwoɔ wɔ so kɔ saa na aboa ama akoma mu nsɛm dwumadie no atumi agye ntrɛha. Yɛda Nyame ase. Ɛɛm nyɛ obiara ɛna December 7th yi ɛkɔ ɛbɛto no. Me ne wo da so te nkwa mu a Na ɛyɛ Ɔbɔadeɛ no n'adom ara kwa, ne dɔ ne n'ahummɔborɔ no na aso yɛn so. Nye yɛn ahoɔfɛ, Akoma nye yɛn FM. nimdeɛ, nye yɛn nyansa, nye yɛn nnwuma pa bi nti a, daabi o, nka yɛmma ho bi, nka yɛnka ho. Yɛka sika, yɛse yɛde sika na ɛma 7 December abɛto obi a, enti wogye di sɛ me ne wo mmienu nka bɛto yɛn? Dabi ara da, ɛyɛ Nyankopɔn adom ntia. Nti baabi a wɔ bia no, na wama wo nsa so no aka Yesu Kristo. Yɛda wo ase. Esiane sɛ ɔno na ɛde aba abɛduru mpɛmpɛnsoɔ sei awia yi akoma mu nsɛm dwumadie no ɛne yɛde brɛ wɔ nti baabi biada wɔ bia no na waka yɛ ho. Ɛyɛ live ɛwɔ Onua TV, live ɛwɔ Kings TV, Ɔsei Krom TV, Ɔdɔ TV ɛna afei Star TV. Wobɛhwɛ dwumadie bi live ɛwɔ hɔ. Aboafoɔ mo asɔ yɛ asene deɛ hɛ ɛne ɛsɛ buburigya Time Herbal Center, 21st Health Clinic, wɔnom yɛ sciatica expert, Jagris Fertility and Natural Health Clinic, yɛse Yɛwɔ hɔ yi deɛ obɔni nni hɔ, krawa nni hɔ, mommɛgye mo mma yi. Ɛneɛ eh, East Charitable Center wɔde Bestman Capsules awia yi wɔde aba dwa soɔ. K Gyamfi Akoma Company FM. Limited anaa Gyamfi K wɔnom nso ɛde kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ wɔse talala talala ɛne wɔde aba Bible Center ba nnompe ba nkasɛ wɔbubu bra na yɛntoatoa wo nnompe no ɛmfa ma Piwak Natural awie wɔnom ɛna de 3P Garlic Mixture no aba ɛna Charistic Ventures wɔnom nso de Zahara nnupa no awie wɔn de aba. Wei ne nnwumakuo ahodoɔ pii na wɔn asɔ yɛ asene yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no ɛbrɛ wɔ na hyɛ ne nso ɛma me sɛ awie yi deɛ Josie Fashion wɔno na ahyɛ m'ataadeɛ. Ebi a ɛm bronya yi wobɛpam wɔn antaadeɛ, wo a wobɛpam wo deɛ wobɛpam wo kunu deɛ ɛna afei wɔ bibiara wo nsenom wadɔfoɔ ɛyɛ Josie Fashion wowɔ Kumase kɔbɔm so Wɔne Meet Me There Sports no na ɛdi nhwɛanim. Joe bɛhwɛ na wapam ne nyinaa de ama wo. M'afadeɛ bia no, ɛyɛ Joe's Fashion na ɛpam de ma me. Ɛno nti wohunu me sɛ mehyɛ style bi na ɛyɛ ɔfɛ, twa fa to wo phone no so. Wonkɔ baabi na wohunu sɛ obi nso hyɛ Akoma style bi FM. ɛfɛ bɛfata wo a, ɛyɛ twa na fa WhatsApp Joe, ɛyɛ Josephine anaasɛ frɛ no wɔ 0243 433 465, 0243 433 465 na ɔnhwɛ mfa ma wo. Achimmo Beauty um, Studio, wɔnom wɔ Akorofrom kyerɛ dɛ Akorofrom awia wɔn nso na asiesie me tiri ho kama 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 de ama me no. Yɛmmerɛ fie ha na yɛne yɛn nua baa Yaa Yaa Amapa aha Yaa Amapa ɛni nkɔmmɔ na ofiri kyekyewerɛ na baayɛ na afei yɛnhunu asɛm a yɛn nua baa yi de bɛdan yɛ. Yaa yɛmoa ha. Yaa ɛna o. Yɛabra w'anim kakraa bi ma me. Ɛnyɛ gye na mu o na asa ɛbɛn ne bra so deɛ a yɛtena akonnwa so sɛ pirim wogyegye dɛm anaa kyerɛ sɛ biribi ɛha wonim. Mepa kyɛw. Eti ya awia yi wo a na yɛtie wo. Mepa kyɛw madam awia yi deɛ bɔkɔɔ meba ha a bɔne kora agya. Akoma FM. Ɛne sɛ bɛyɛ 14 years ni ɛna mewɔ hɔ nom a na maame bi ɛfrɛ no Auntie Dwiri ɔte yɛ fie no nkyɛn ɔyɛ bia ba ɛna ɔbaa sɛ mepaakyɛw wɔkyekyerɛ mepaakyɛw ɔbaa sɛ ɛgya wusu kwa. Agya Wusu pɛ sɛ ɛse wɔnka mma na ɔne me ntena mhm. na ɛyɛ awaresɛm mm. ɛna mese mepaakyɛ ɔno deɛ sɛ maame pɛn mu de waka asɛm sɛ yɛ mentumi ntu ano wɔ fam mm. nti mate mhm. ɛna me ne papa no ɛtenaeɛ mm. me ne no tenaeɛ yɛatena bɛ animu bɛyɛ 4 years ansa na yɛfunu ba Ɛma ya yanyem mawo. Wahwɛ me ara ma manyem awo. Ayɛ biribiara makɔ asɔre. Me ne me maame na ɛkɔ asɔre. Yɛakɔda no ase ne yɛn nam me namfofoɔ. Afei deɛ akyire yi akwadaa no na ɔde ne sika bi wɔ hɔnom ɔkɔ afuom koraa na sɛ wɔnni hɔ na wɔkɔ afuom na sɛ ɔmma ntɛm anaasɛ ɔbɛba ntɛm kɔ ɔde akwadaa no sika gya maame bi yɛfrɛ no maame Adwodoku. Maame baako nso so, yɛsan frɛ no Maame Kosua. Maame baako nso so, yɛfrɛ no Abena Esther. Mhm. Ɔtɔn ne dɔkono wɔ kwan no ho. Sɛ mhm. ɔbɛkɔ n'afuo mu ntɛm ɔde ne sika gya mhm. ma akwaraa no kɔgye nti me ba no deɛ Agya Kudwo dɔkono ne nkyenam deɛ ɔpɛ paa. Ɛn deɛ n'aduane paa. Agya Kudwo. Mepa kyɛn. Bɛrima naa ne ne kyerɛ no. Me ba no. Wo ba no. Mepa kyɛn. N'aduane paa ne dɔkono ne nkyenam. Dɔkono ne nkyenam. Wɔ papa de ahyɛ no. Yɛ a ɔhwɛ no nti. Deɛ ɛyɛ ansa akwaraa no rekɔgye sika. Wɔkɔɔyɛ no ɛna onua mo kɔhuu no. Nti onua mo kɔhuu no wɔn kɔka kyerɛ papa ne yere. Ɛna papa ne yere nso bɛtɛɛ adeɛ kyee adwoada anɔpa. Papa ne yere. Papa ne yere. Papa bɛn yere. Agya. Papa bɛn yere. Ɛnsi deɛ na m'ani abere. Mepaakyɛw papa ɔwura akɔsiw ne yere. Ah, ɛnyɛ papa ɔwura na so ɔpɛ wɔ no. Mepaakyɛw. Yɛ a wo ne ne teɛ. Mepaakyɛw. Yɛ a wo ne na wɔ no. Mepaakyɛw. Na ne yere no ɔfiri ne fa na bɛwura mu. Papa ɔka sɛ ɔka kyerɛ ante Julie ne sɛ. Meyɛ maame. Maame mepaakyɛw. Maame mepaakyɛw ɔka kyerɛ ante Julie ne sɛ ɔne ne yere ne ntam ate. Nti ɛna ante Julie ne de me maa no. Nti akora no ɛyɛɛ saa no. Mefrɛɛ papa no wɔ fon so ka kyerɛɛ no sɛ, Agya, wɔfa, seesei asɛm sei ne sei a ɛrekɔ yi, seesei ɛnde ɔse, oh, ɛnyɛ hwee. Me ara na akwaraa no, me ba no, no na mehwɛ no, mhm. nti mɛhwɛ akwaraa no. Mhm. Afei deɛ yɛtete ho adui bɛɛ bosome na akwaraa no sika ma, wɔma akwaraa no sika. Nti mefiri hɔ na mede kɔtoo n'adamfo baako anim, yɛfrɛ no ɔfasɛe. Mhm. Mede kɔto ɔfasɛɛ no, ɔfasɛɛ mmuaeɛ a ɔde brɛɛ me ne sɛ, Agya se wɔpa me kyɛw, menya aboterɛ. Ɔfɔwura se wɔpa me kyɛw, menya aboterɛ. Na akasakasa no ɛbaa me ne ne yere ntam no, duabɔ aba mu, nti menya aboterɛ. Ɔbɛhwɛ akora no. Nya aboterɛ, nya aboterɛ, nya aboterɛ saa. Mfeɛ num ni, wɔmaa akora no thousand fa ntɔ aduane ne da. Mo adaworoma nti na mese ɛnnɛ awia yi, mereba na mede abɛdaa mo na moaboa me na yɛahu sɛdeɛ yɛbɛsi aka na afa. Yoo medase ɛno nti no hɛ ɛɛm wose maame no a wɔka a ɛgya akwasi wusu ɛde no maa wo no maame no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no ante Dwili. Ante Dwili maame maame na ɔno ne yɛ fine paa. Mepaakyɛw na me maame no deɛ mehɛ da ne ne nya yi de na ɔbɛt ne bi aba a ɔyɛ fie ne nkyɛn mhm. nti memfa ne sɛ yɛn nyinaa yɛ abusua awie mhm. aha saa na mehu no. Na agya wusu yɛ a yɛ kwasi wusu mepaakyɛw na wonim no kurom wɔ dada. Mepaakyɛw mi ne no. Na wonim no sɛ sɛn ɛna wɔteɛ. Mepaakyɛw mi ne no sɛ yɛn nyinaa yɛ ne ne tete KY hɔ mhm. na mi ne no. Wone no. Mepaakyɛw. Wonim so a wɔyere. Mepaakyɛw. Ne yere na menim so wɔ yere na maame no ka kyerɛ me sɛ papa no se wɔne no agyae ɛno nti na ma papa no ka kyerɛ maame no sɛ ɔne no agyae awadeɛ mepatwan nti mepatwan nti wo bɛhyɛ hɔ mepatwan nti ma papa no se me ne ne nkɔtena kookoo mu koraa na nka yɛnyɛ ne kookoo no mhm. ɛna me se yoo mhm. Ɛnna me ne no tenaeɛ. Enti maame no ka kyerɛɛ sɛ papa no se wɔne ne yere agyae, enti worebɛhyɛ hɔ no, woammisa papa no hwee kwan a ɔfaa so ne ne yere gyaeɛ. Wɔne ne yere gyaeɛ mfie sɛn nie na woanhwehwɛ mu? Ɛno ara nso ɔkaa sɛ ɔne ne yere agyae na wo so yoo, wei deɛ tɔɔ nangode, ɛkwan abɛda hɔ ama me na akɔhyɛ hɔ. Ama mepatwa ai mepatwa ai no no na wɔsere. ɛna akɔhyɛ hɔ. Mepatwa Eti wo maa papa no kɔ kɔhu w'abusuafoɔ sɛ wo ne wo yere agyae na wo bɛpɛ me deɛ ne m'abusuani kɔ ne kɔhunu wɔnom. Mepatwa daabi maanyɛ ne saa. Enti maame no ka kyerɛ sɛ papa no sɛ agya akwasi wo susu ɔpɛ wɔ no. Edi na sɛn na wote aseɛ maa no ne ne kɔtenaeɛ. Memfa memfa no sɛ bɛɛ edi bɛɛ bosome ansa na mekɔ ne nkyɛn deɛ nso sika deɛ no ɔma me biara kɔpem sɛ bosome na mekɔɔ ne nkyɛn. Oh! Wonya nkɔɔ ne nkyɛn na ɔma wo sika? Mepatwan. Na otua ma de ma wo? Mepatwan. Na wonya ne ne nkɔ mpɛ mu nkɔ daa? Mepatwan daabi. Ɛna ne wɔtua. Mepatwan. Nti wohu sɛ papa ne nsɛm yɛ. Wɔhwɛ me kama na wɔhwɛ me. Na wɔhwɛ o. Mepatwan. Nti no wan wan ma no anyɛ hwɛ no ara ne santan ɛna akɔhyɛ hɔ because ɔhwɛ ɔkama meboa. Mepatwan. Before wokɔ hu papa no ɛɛ na ɔwɔ ma sɛn ɛ akwasi wusu ɛwɔ ma sɛn kyekyerɛ. Mepatwa no man deɛ menim wɔn dodoɔ. Okay, na wo nso a wokɔ nso na wɔ ma sɛn? Mepatwa na mewɔ ma fɔ. Ɛma fɔ. Mepatwa. Na ɛma fɔ no ɔmo papa wɔ hene fa? Mepatwa ɔmo papa wɔ Seku. Ɔne n'agya yɛ? Mepatwa. Nkora no nyinaa yɛ papa baako? Mepatwa. Wogye de? Mepatwa wɔn wɔ Seku. Ɛsɛ wɔn ayɛ sɛn? Mema yɛ nsia. Nsia. Nti yɛnhwɛ ɛberɛ a Kwasi Wusu wo ne ne kɔtenaeɛ no, ɛde yɛ asɛm ɛna wɔka kyerɛ woɔ? Mepaakyɛw o, sɛ fa sɛn? Wo ne Kwasi Wusu kɔtena no, ɔka kyerɛ wo sɛ mma obiara nhunu sɛ deɛn? Me ne no na ɛteɛ. Kyerɛkyerɛ mu. Wɔka kyerɛɛ me sɛ ma memma ne nnamfofoɔ no nhu sɛ wɔne me te, na wɔbɛhwɛ me kama. Ampaniampa ara, ma enti m'adamfo baako pɛ na ɔne okunu hunuiɛ. Yɛfrɛ no Sista Korama. Enti ɔno na m'aduanesɛm mu, me sikasɛm mu nyinaa, Menyem, sɛ mɛkɔ hospital, mewoeɛ, sɛ mɛdidie. Sɛ Buronya du sei na sɛ yɛde ne mo ne n'anwa ba na ɔde supply nkurɔfoɔ a, sister no na ɛgye me deɛ brɛ me. Biribiara na sister Korama na ɛgye brɛ me. Pa, wo bɛ barima a wo ne no rekɔ akɔtena no ɔreka akyerɛ wo, wo ɔbaa a wote hɔ yi sɛ, Mma obiara nhunu sɛ me ne wo retwe mpena anaa me ne wo resian. Adɛn na woammisa papa no sɛ deɛn nti na ɔreka saa? Wɔde wo retetɛ. Akoma FM. Mepakyɛw ndɛ mammusa no hwee deɛ mammusa no sɛ ɛyɛ dɛn nti a ɔreyɛ saa. Dabi o bɛrima a wowɔ se wo pɛ wɔde kɔto wɔ bi koraa anim ɛna onipa korɔ ka kyerɛ woɔ bɛrima no atumi aka kyerɛ sɛ mempɛ sɛ wɔ bi a ɛwɔ kurom ha ɛbɛhunu sɛ me ne wo kɔ abɔnten mempena no anaa wo ne ba a me ne wo teɛ bɛrima no kae woansusu hwee woanwene hwee no ano yoo Mepaakyɛw ɔkaeɛ no me na ɛyɛ me tirim na nti me me ne no me da na me kɔɔ no me first time na me start kɔɔ no me busaa no sɛ ɔfa na adɛn nti na ase me mu obiara hu ne sɛ me ne wo na ti ɔse daabi nyɛ saa twetweɛfoɔ dɛ me ara menim sɛdeɛ ɔmo nsɛm keka si teɛ nti me ma obiara hu wɔso ɔmo nsɛm keka te sɛn yɛde wɔse ne namfofoɔ no bɛhuru no nti ma me ma obiara hu ɛsɛ wɔne me na teɛ adɛ woyɛ ɔbaa a wo ho ani wuo me pa kyɛw daabi wo ho ani me ba Ma wo ho aniwu a ne nnamfofoɔ hunu sɛ wɔne wo kɔ out wɔn bɛhuru no. Me koraa deɛ na akyere m'adwene kakra, menhu deɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me. Enti woanhunu sɛ papa wei wɔde biribi resie? Me paakyɛw daabi saa deɛ mannwene ho saa. Papa ne yere no na wonim no? Me paakyɛw mene no. Kyerɛ mu deɛ nti a na wonim no? Me paakyɛw na mene sɛ yɛne ne nyinaa na te kyekyerɛ hɔ. W'adamfo no no. Mepaakyɛw daabi nyɛ m'adamfo no no. Ɛnyɛ w'adamfo no no. Mepaakyɛw daabi. Ɛnyɛ w'adamfo no no. Mepaakyɛw daabi na akyire na wɔ akyire yi a na nsuo ho yɛ den yɛ fie so. Bɔ mmɔden na frɛ wɔn no ma me na ɛmi sɛ wodi bi o sɛ mebisa question a wodi biribi nsia mi o but yɛbɛfrɛ wɔn mu nyinaa gyina so yɛbɛfrɛ papa ne yere no nti sɛ wowɔ biribi wɔ hɔ a yi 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 pia nsa. Mepaakyɛw biribiara papa ne yere no. Ɛyɛ Akwasi Wusu ne yere no yɛfrɛ no ɔde sɛn? Yɛfrɛ no Augustina. Augustina na wonnim no da? Na menni no. Na ɔyɛ ɔdamfo anaa na ɔnyɛ ɔdamfo? Akyire yi na me ne papa no tenaeɛ a yɛwo wie no akyire yi no wɔbɛyɛɛ sɛ na ɛpɛ asi nti na nsuo ho ayɛ den na me nua me maame nua konama no wɔn na na nsuo ɛwɔ ne fie nti wɔne yɛ bɛyɛɛ fine yɛ akyɛ sɛ ɛhɔ na afei de ofiri ne fie bɛbu nsuo ɛyɛ biribiara Enti hɔ a na meka kyerɛ papa no sɛ, Papa, seesei sɛdeɛ ante ɔga wo sɛ wo ne n'agya mata ate sɛ moaka mo asɛm a ɛsɛ wo ne no teɛ. Enti sɛdeɛ ɔsan sɛ abɛne a yɛfirii no, sɛ me ne no mede no tena hɔnom na sɛ wɔhunu a anaasɛ wɔte biribi saa no a, ɛbɛyɛ me ɛnyɛ. Enti tena baabi na nso mentena me baabi. Meka saa asɛm nyinaa ne papa no koraa ne wɔnte aseɛ. Enti tɔ da koraa ɔfrɛ me fo a na memfa. Ebi wɔ hɔnom so a Sɛ akora wammrɛ ne sika a na mafrɛ na ɔsɛ ɛnneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, mewɔ abaa hɔ nom, ma no mmra hɔ na ɔmmɛgye ne sika na mama akora no kɔ na wakɔgye ne sika saa. Enti Tama, wo ne papa no tenaa mfeɛ sɛn ansa na ayi ɛ ma ayi ɛ Agya Wusu ne yere no reba abɛsa nsuo wɔ Konama fie a wo ne no kɔyɛ adamfoɔ? Na ne papa ayi Agya Wusu atena mfeɛ sɛn? Mepakyɛw, ne atena ne atena bɛɛ Ne mo atena bɛɛ sɛn? Ne mo atena bɛɛ sɛn? 9 years. Yee! Mfie 9. Na wo ne Akwasi ɛyi Akwasi Wusu. Atena kyekyewɛre. Awo ba. Atena 9 years. Awo ba no. 9 years na ne yere te kurom hɔ bi anaa ne wɔn te hɔ bi? Mepa kyɛw, ne wɔ hɔ bi. Eti ne 9 years no, ne yere ehunu da sɛ wo ne ne kunu twe mpena? Me adeɛ. Ne yere ehunu da? Mepa kyɛw, daabi. Ada ne wo nte fie a wɔne ne yere te mu? Mepa kyɛw, daabi, me te me fie. Ɛhefa na ne ɔbɛfa wɔ? Ɛnyɛ sɛ ɔbɛfa wo, ɔne wokɔ da. Mepa kyɛw, bɛrima ne fie na na mekɔ. Baabi a na ɔne ne yere ne teɛ no? Daabi, ne yere ne te ne fie na bɛrima no nso te ne fie. Daabi, bere a na bɛrima no ware ne yere no, ɛnyɛ fie no a na ɔne wokɔ da wɔ mu no hɔ a na na ɛyi ɛyi baabi a na ɔne ne yere ne teɛ no, tɛma na ɔware ne yere no, ɛnyɛ fie hɔ a na na ɔne wokɔ da? Akoma FM. Hello, Auntie Julie. Yes. Ọba yam wa ha o. Aha. Yo, ayi Auntie Julie, mi patro ma ko sinie. Wunim ya amapa kyekyere? Ya amapa, ah, mi pa sɛ minim. Yo, wadaworo ma bɛn fie nko no a atwa mu nie no. Ya amapa kyerɛ mu a wode ne ma bɛrima bi. Ɛyɛ bɛrima bɛn? Wɔsɛ de ne maa bɛrima bi. Wo ka okay, bɛɛ 14 years nie, 14 years. Waboa. Oh, wofa ne ma bɛrima bi a? Sika dabi, mi dɛ mi yɛ Kristoni, bɛrɛ bɛ tumi de obi ama. Okay, mɛba wɔn mɛka nkyɛn ne sɛ papa bi wɔ kurom wɔ se wɔne ne yere gyan ne n'ani gye ne ho. Nipa sɔ dabi da. Ee, gyina so ma me yàmà pa meka sọ si Julie na de o ma Akwasi Wusu. Mepa kyɛw, Auntie Julie wɔn na de me maa no. Mepa kyɛw, Auntie Julie so wɔ ni mu hɔ. Mepa kyɛw, ɔboa sɛ maame no ka saa deɛ a, wɔboa, ɛnyɛ nokorɛ saa. Tie mi. Wɔba kasa ma mi tie o deɛ no, wo deɛ na mi tie. Ah, mi mi bisa no, mi ba mama wɔn na de asɛm abɛka akyerɛ mi o, eti na saa abirɛ ni mi bisa no, wɔn wɔ ha, eti sɛ wosi wɔ boa deɛ no, wɔbɛtwa ntoro agu so, eti tie ma ne nkae wo. Eti yama pa wɔ ha, mama gyina so ya kae no da no a wɔfrɛ wɔ no ne mfie a wɔde ma kae ne nyinaa, wɔgyina so wɔ tie. Mepa kyɛw, Auntie Julie, bɛyɛ 14 years ni ɛna mewɔ hɔ na wɔafrɛ me wɔ ɔbaa mu ɛsɛ Agya Wusu se n'ani gye me ho, ɔpɛ sɛ ɔne me tena na ɔne me kɔtena ne kookoo na yɛyɛ wɔyɛyɛ adwuma na ɔne ne yere agyae, ɛna me so yoo, Auntie, waka amate. Tobo. Yama pa. Auntie. Wo wakɔ fam da. Wo ne wɔgɛ. Wo ne wɔgɛ. Hwan ne nim adwuma yɛ ayɛ a wo me ne me bɛto akyerɛ wɔ. Me ne mpɛ wɔ bɔ nsasɛm wɔ wate. Me mpɛ no bi asesɛm. Wate. Hwɛ ɔbaa wɔ yi. Auntie. Yes, me tie o. Auntie. Yay. Deɛ menim ne sɛ. Saa yama pɛn a wɔkasa yi. Wahu. Me nua baako ɛne Akwasi nso no twɛmpena. Ɛwɔ ɛnyi ɛnyinsɛn. Akwasi nso sɛ anyɛ ɔno a wanyɛ. Esi dɛn na me bɛka akyerɛ wo sɛ Akwasi nso so ɔpɛ wo? Wɔ abere Akwasi nso ne yere na ɔware no no, me ɛna megye anim maa no ware no wɔ gɛ me ne no nyinaa na ɛkɔ wuo man. Ɛdɛn na wototo na mporɔyɛ de ahema anom saa no? Na no wɔ ha na afrɛ me ka kyerɛ wo sɛ ɛnte saa, menyɛ bi da. Ɛna wode aduru ayi ayifoɔ anim. Ɛna nsɛmfo saa na wode agu m'anim ase no. Awuraba, wote wo Auntie Julie, mepa kyɛw, ɔboa nya ntorɔ na mitwa. Auntie Julie, nya ntorɔ na mitwa. Nanso wo ne ne kɔ asɔre, wo wo na akɔsrɛ no ɛma Akwasi Wusu. Na saa adeɛ wɔ esi adeɛ adi mi no, na apɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ Auntie Julie. Akoma FM. Ee, Auntie Julie, Auntie Julie, ka Nyame so nokorɛ o. Ka Nyame so nokorɛ na ayɛ Okristoni o. Sɛ waka sɛ ɔyɛ Kristoni, eti ka Nyame so nokorɛ. Ka nokorɛ. Wonim sɛ ɔdwa no me na mepɛ no ma ɛde sa kɔso so ware yɛ na me mefrɛ kyɛn di no ama no na no wobu sa ma sɛ wɔnka sɛ menim ho hwee na wode aduru ayi. Mepa kyɛw, woboa aka sɛ onim ho hwee deɛ a, woboa. Auntie, Auntie, sɛ ɔka sɛ onim ho hwee a, woboa, wotwa ntorɔ. Wayɛ kua da ah fa firi mi so kɔma me nsɛn. Ɔbaa Julie. Yay. Kyerɛ sɛ asɛm yi a wɔka yie koraa yɛ me nwanwa, na kyerɛ sɛ Akwasi Wusu yere no, wo koraa wo ne ne yɛ fine paa, wahunu. Auntie, me ɛna Akwasi Wusu wɔfiri ɔkɔ ɔbata wɔfi na ɔwɔ sunya, ɔne ne yere ɛna wɔn gya yɛ no ɔbaa kehyeɛre ɛna wɔsɛ mepɛ ɔbaa ma no Akwasi Wusu ne nua no yɛn nyinaa fi kata adwuma ase, wɔdɔ me nso medɔ no, ɛna mesɛ ne akwaraa wɔ sei wɔgɛ ne ho dwo yɛne ne kɔ asɔdeɛ nti na mekɛka ne ma no na wɔse yoo, ɛna mekɛka wɔgɛ ne maa no, wayɛ ne ho adeɛ, wɔyɛ ne ho adeɛ me tirim bi wone ne twe mpena me ahu no da deɛ bɛnti no na kyerɛ sɛ ɔdi ka ka kyerɛ no sɛ ei yɛma pa so ho a wɔka mene ho hwee. Wɔka kyerɛ wɔka kyerɛ wo sɛdeɛ? Yɛ ama pa ɔdi ka ka kyerɛ me sɛ ɛɛ akɔne na akɔsusu wu yɛ wɔn hwɛ no na me so na ada wɔne wɔne ne ɛware da bɛn. Sure. Oh, na kyerɛ sɛ ɔne ne pa no wo nim asɛm ho hwee yɛ dan me bɛ ka kyerɛ sɛ me ne akwasi wusu wo yɛ wɔn hwɛ akora. Kristo ni mi ni nsɛmfo. Na mi ni yɛ mi ti o mama. Na akwasi wusu wɔne ne yere agyae yɛ awadeɛ wɔne ne yere wɔ gɛ. Wɔne ne nyae da wɔne ne nyae da. Oh wɔn mo ntam tetee da. Wɔn mo ntam asɛm no. Wɔn mo ntam tetee wɔ gya yɛ. Nti wɔne no ko a me ara na mepɛ nipa mesɛ akwasi gyae na wo yere wɔyɛ adeɛ mɛka no bata ho yɛ a me koraa mebɔ mpaeɛ sɛ wɔne no ɛbɛkɔ ɔbɔbora ne ho ba amena kɔ awurade adidie ne ɔbɛn no ɔyɛ girdini wɔne na yɛ ɔkɔda se wɔn mo wɔkyerɛ girdifoɔ nnwom yɛ a me ne ne nyinaa kɔ asɔre baako mepɛ sɛ wɔne no ɛne no yɛ aware kronkron Sɛndia na me mekɛka wo sɛ wɔnware yɛn amapa. Nti wɔboa yɛn amapa so wɔnkɔ afuom, wɔne mu kura adwuma yɛ. Wɔgɛ wɔnyɛ adwuma, mm. wɔne tu ba nti yɛdua yɛyɛ sɛ. Mm. Menti me nsa ho hwɛ nyame anim nka ma no da wɔboa. Na meba o. Yɛn amapa wɔn suro nyame. Okay, meba wo ne ayi Auntie Julie wo ne yɛn amapa yi a wɔte ha yi ayɔnkofa bɛn na ɛda mo ntam? Ɛnyɛ me yɔnko no no koraa. Okay, na. Me ne ne fie no bɔ ho. Mm. Na me meyɛ sɛ wɔ ne fie nkyɛn. So ɛho bi aba me kunu yɛ bi aba maa me. Akoma Ɛna bi a ɔba FM. hɔ. Me ne ne nyɛ firi sɛ me ne fo adi nkɔmmɔ. Okay, ma yɛhwɛ deɛ wɔ bi a wo ne ne nyɛ me ni hɔ o but metwa asɛm bi ho na ɛde abisa asɛm bi wɔ bi a wo ne ne nyɛ firi no ɛsi dɛn na prɛko pɛ wɔtumi bɛka kyerɛ sɛ akwasɛ wo so hwɛ me ba no o. Sɛ wɔ sɛ ma wɔn de ɛyɛ adwene saa no ɛna wɔbɛka ama ma mɛ di adanse ama no sisi mi nim ho hwee mi nim ho hwee ɛyɛ ante gya asɛm no mi nka koraa bi ɛyɛ mi tae. Dabi ɛma ne nyɛ wo tae ma adwene wɔbi di asɛm to so wɔbi di ɛ mo pa kyɛ mo nsa fɛ no ma ma adwene wo boa wɔboa ma adwene wo boa wɔboa ɛdi eti na wɔboa wɔboa sɛ wo di asɛm hyɛ wɔ bi ante dwi ante madam mi ntumi nya saa wogyini mi ntumi nya saa sɛ ekuro twitwiri ne kuro ɛda hɔ kakrakaa yi wɔn nko ara ne maame a mɛtumi aka akyerɛ ne sɛ ɛɛ yɛnhwɛ me ba ɛwɔ abira nipa bebree gu yukyia ɛnyɛ nipa ketewa wɔn nko ara ne maame a mɛtumi aka akyerɛ ne sɛ ante ɛɛ me ba no papa ɛɛ ɛ akwasi wusu nhwɛ no. Ama. Wɔn nko ara ne nipa saa. Yama ba. Nti maame no asɛm no wɔka no wɔboa. Yama ba. Madam. Ya. Madam. Papa no wokɔ hyia no wɔn. Madam mepaakyɛw maame naa na de me maa no. Papa no wokɔ hyia no wɔn. Mepaakyɛw maame Julie na de me maa no. Ama pa aboa. Mepaakyɛw yɛ no kora. Mepaakyɛw yɛ no kora madam. Wonim sɛ papa no wɔwɔ yere na ade ho kɔ twitwi. Mepaakyɛw daabi madam. Wonim sɛ wɔtua. Mepaakyɛw nyɛ saa ɔboa. Ɔsɔ kasa papa no ɔhwɛ ɔpaa. Papa ndɛ no ɔhwɛ me. Eti wonim sɛ Mintimi ntwa wɔtua. ntorɔ ngu no so. Ɛna ade ho kɔ twi no. Papa dɛ ante madam daabi. Wogye di. Madam daabi nyɛ saa. Yɛfrɛfrɛ bɛ o. Madam nyɛ saa. Mepaakyɛw saa frɛ wɔ baa ne ma me biam. Saa frɛ papa ne yere ne ma me biam. Na frɛ papa ne ma me biam. Ɛnɛ deɛ ebesi besi ama. Ɛnna ebesi paa. Wodi aka nokorɛ. Ka nokorɛ paa. Ɛnokorɛ paa na meka no. Ante Julie. Ɛnokorɛ paa na meka no. Mepaakyɛw deɛ ne wɔne wo di nkɔmmɔ wɔ akyire hɔ no a ne wɔn pɛ sɛ wobɛkasa bio ma Julie ɔhaw. Eti bɔ mmɔden fa phone no ne yɛni nkɔmmɔ. Because wo ne nipa no nyɛ free. Menim deɛ nti ɔbɛba ɛna wonim sɛ wɔne obi retwe mpena. Esi dɛn na ɔbɛba abɛka kyerɛ sɛ ma Julie yi ɛyi akwasi wusu nhwɛ akɔdaa no o. Wusu nim sɛ ɔne papa yi kɔ abɔnten. Wɔne ne twe mpena enti mɛdwene bɔ mmɔden ne fa bɔ mmɔden ara na fa fon ɔbɛdwene ne ani nkɔmmɔ ne kyerɛkyerɛ mu yie ɛnte saa deɛ a yɛnte aseɛ wo se ɛnam kwan bɛɛ so ɛna ma ayi akwasi wo so yere ɔgɛ ɛbɛhunu sɛ wo ne ne kunu ɛtwe mpena 9 years. Mepaakyɛw deɛ nam soɔ ne sɛ Ɛyɛ nsuo no a ɛho yɛ den a na ɔba me sista ne fie hɔ bɛbu nsuo no mhm. ɛna ma a me ne ne yɛɛ fan a mhm. akwaraa no kɔgye sika wɔ papa hɔ nom a ne onua mu kɔhyia na wɔn kɔka kyerɛ no mhm. ɛna wɔfrɛ me ba no kɔɔ ne fie hɔ ɛsɛ sɛ afiri no akora akwaraa no kɔ akwasi wusu hɔ kɔgye sika bie mu a wɔbɛbɔ ne dua. Ɛyɛ dɛ na wɔhunu sɛ akwasi wusu ba because tɛma maame no ne wɔbɛyɛ afiri no na wɔnim sɛ wɔhunu sɛ wo ne ne kunu atwempena eti si dɛ na wɔhunu sɛ ne kunu ba no. Ne mma no na ɛkɔkaa kyerɛɛ sɛ anɔpa biara medwaa na ɔno akɔ. Sɛ papa no ankɔ adwuma a, na wamfa ne sika annya a, ɔno akɔ store mu hɔnom na kɔgye ne sika. Enti hɔ na onuanom no kɔhyiaa no a wɔkɔka kyerɛɛ wɔn maame no. Okay. Yeah. Okay. Hello. Maje so mpa so hwan. Auntie Oge, eh ma ko sine me mo ha. Yeah na. Yo, oba wunim ayi ya amapa. Chichi were. Ah, me ne no. Yo, mepatwɔ yɛn mapa so wɔbɔ ne dua. Mepatwɔ sɛ me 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 bɔ ne dua da bɛn. Wɔse wɔbɔ ne ba ne ba ne ba ayi wɔno ne ba wɔne wo kunu akwasi wo so wo yɛ no wɔbɔ akodaa ne dua. Sɛsɛn. Ɛɛ sɛ akora ne si wɔn wɔbɛgye sika wɔ okunu hɔ nsuo nya no. Nyame nkora nka wo. Menyima odua koraa da ɛwo me efie kura mfiri nsuo koraa da. Meyɛ Kristoni papa, memmɔ odua da. Ɔno ɔte odua nya no bɛyɛ nan na ɔte hɔ no. Wɔte hɔ no, ɔsɔ ne dua ɔde kyikyiri ne se. Wɔdidi so de kɔ ne ɛkɔ da. Memmɔ odua wiase da, ɔnkyɛke n'abrabɔ. Ah, memmɔ odua da. Ɔno kura me ba, wabɔ me me ba dua. Wabɔ me me ba, abaayɛ dua. Ɛna ɔno bɛtena afɛn mu sɛ me wabɔ ne dua. Ayi, wɔso ɔbɔ ne dua. Ɛyɛ ne ba ne dua. Mabɔ ne dua dɔnkɔda no hu me so. Na wosi. Mabɔ mabɔ ne dua dɔnkɔda no hu me so. Mm. Wosi ɔno ɔno nso abɔ wo wo ba dua. Ɔno na abɔ me me ba abaayɛ dua na me dɛm me Kristo a me som no a odi ma me abere biara no. Ɔte ase nti menim sɛ dua no anya me ba no na anya ne tira. Eti me ma nsosɔ no so. Wɔsi deɛ nti na ɔbɔ wo ba no dua. Wɔsi deɛ nti eh, deɛ nti na ɔbɔ wɔ ba ne dua no. Wɔsi ne ba no ɛnkyɛn ne didi n'asɛm ɛna osi akwadaa no obi awu wɔ ha sɛ akwadaa no bɔtɔ aduane na ɔbaa no osi akwadaa no ɔbɔɔ ne dua ɔbɔɔ ne dua driver ni wɔ ha ɛfɛ na asɔre ba ɛna akwadaa no yi n'adanseɛ osi ɔbɔɔ ne dua otu ne nan na osi ɔfa bra na ɔsɛ ɔfa ɔho sɛ yɛama paa bɔ me dua maa no mkɔbusa maa no a maa no sɛ ɔkɔbusa no ɔsɛ ɔmɔɔ ne dua. Eti ɔmaa no dua a, me nso mede ama deɛ ɔhata hɔ no, ɔna di Nyankopɔn na di mpa asɛm ma no. Mm. Eti me me ne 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 duabɔ asɛm, me memfrɛ nsuo da, firi ti a wɔ me yɛfie mm. koraa no, yɛamfa duabɔ antete yɛn. Mm. Mbate yɛamfa duabɔ antete yɛn. Yɛamfa duabɔ antete mo. Wɔde de nsuo bɛn na bɔɔ ne ba dua. Sɛ ba no ayɛ me dɛn? Ɛ yɛbisa wo nsuo bɛn na maama ɔgɛ wopɛ sɛ wode asɛm fɔrefɔre maame nsuo bɛn na ɔde bɔɔ ba dua. Ayi dua no deɛ wɔfrɛ akwadaa no kɔɔ fie sɛ wɔbɛbɔ no dua na wɔn bɛka kyerɛ me nti wɔkunu ɛna ɛma asɛm no si akasa akasa no yɛ ntɔkwa ne ɛko yɛ no nti ɛna ne wɔkunu ma akwadaa no sika bɛɛ bosome baako ɛna mede kɔtoo maa abirɛ mu bɔ ɔfa sɛe na adamfo paa bɛrima no adamfo paa na ɔfa sɛe no mede kɔtoo n'anim na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛɛm ɛgya wusu se akwadaa no Menya aboterɛ na dua akasakasa na ɛbaeɛ no mhm. enti duabɔ aba asɛm no mu enti menya aboterɛ menya aboterɛ menya aboterɛ menya aboterɛ matan saa 5 years ni wɔn di ma akora no bi ni da. ɔgɛ maame mi sa wɔ saa na asɛm no teɛ. Maame ɔgɛ. Meba sɛ sɛ na fon no ntumi ma bie ma na ɛni ɛmi ama license mmienu na bɛtum saa bɛ tu fon ɛda danger. Ma maame meba ma maame ɔgɛ ɛyi ɛyi ababaawa yi wunim no. Menim sɛ ɔte kurom ha. Me kura menim sɛ ɔne me kura atwe mpena da. Oh! Akora no a wɔka na ɔde no kɔmaa ne kunu ɛwɔ kɛsirem. Okunu no anye ɛna ɔbɛkɔ me kunu ama me kunu wɔde bɛmaa no wɔ fam. Menim da sɛ ɔne me kunu kura atwe mpena da. Wɔtɔ ne ho mmarima aboro wɔ akora koro na bɛrima bi na ɔyɛ papanyini. Na ɔtwi kaa wawu. Wɔn koro na ɔsɛ ɔne na woyɛ. Wɔne me kunu na woyɛ anka bɔn akora no din no hwan na ɔde ne too no. Me kunu no wɔ kurom ha. Me kunu no busuani biara nim. Ɔfrɛ m'ase ɛka kyerɛ no sɛ me mabɔ ɛɛ me mabɔ me kunu dua ɛna ɔsɛ me mabɔ me kunu dua. Ɛna m'ase ɛfrɛ ma me ba baako bɛbisaa me ɛna me sɛ me sɛ mabɔ me kunu dua anka me kunu no wɔbɛka ama wɔn ase. Eti ɔkɔbisa onua bɛrima no ɔkɔbisa onua bɛrima no sɛ me wɔmmɔɔ me dua. Ɛna m'ase no frɛ me na mesrɛsrɛ mu nyinaa kyerɛ m'ase no sɛ memmɔɔ me dua. Na nka mabɔ ɔbaa no dua sɛ anka nyɛ ɔno yɛ ama kwa no ɛna bɛfrɛ wo abɔ amanneɛ. Ɛyɛ me na ɔne me kunu na bɛtra bɔ amanneɛ, na me kunu a me me medɔ no a me wahyɛ me paawa. Me ne no awo mma mu mmiɛnsa, ɔbɛtra me ofie na ware mu ne no ankɔtwe mpena. Na sɛ wowɔ wowɔ ne nam akyinkyina na wobɛn nyɛ papa na ato ne ba no no a, na nka wo wo na mɛbɔ odua anaa wo ba anaa wo kunu na mɛbɔ ne dua. Mami ɔgɛ wo ne wo kunu agya awadeɛ pɛn mo ntam atete bɛɛ mfie nkono. Wo ne wo kunu Akwasi Wusu mo ntam tetee yɛ bɛɛ mfie bɛɛ nkron. Me ne ne wale me ne ne ntam nte da. Wɔsi wɔsi wo ne wo kunu gyae yɛ no ɔno bɛhyɛɛ hɔ. Ɛna maa me paa sɛ ɔbusa sɛ me ɔsɔ akora bɛɛ sɛ ɛɛ ɔne ne kunu awo no obi anwanwa obi akora wɔn yɛ yɛ asɔ yɛ ne bi bɛ kɔyɛ ne kuma ase business na ɔbɔ ɔkɔgye gye 5 cedi 5 cedi sɛ ɔde atɔ aduane ama ne mma adi. Ne mma a wɔwɔ mu yɛ bɛnson, obiara nko ne ne papa, mmienu ansa mmiɛnsa na yɛ papa bɔ mu, obiara nko ne ne papa. Eti ɔkɔyɛɛ business ɛna ate aka no kɔn mu, wɔde kɔkyinkyinii. Busa no sɛ ne ba no ɔmfra nkɔ tɛkyerɛ mu. Akora no akora no koraa no, wɔwoo no no, akora no ɛyi no, wɔayi card no, hwan din na wɔde yɛɛyɛ? Okay, ma Julie, wo deɛ gyina so gyina so din ma me. Mepaakyɛw nkwadaa no edum mo deɛ ne ɛne akasa wie na edum a watena ɔno wagye obi deɛ ne yɛ de afrɛ wo. Ɛ akwadaa no. Mene ama panyin asɛm biara wɔ ne ba ho. So akɔbɔ ne business na ate aka no kɔn mu a. Akoma FM. Yɛ ɔyima. Ama pa akɔbɔ ne business na ate na wɔnim sɛ wɔba na ɛdɛ wɔabɔ da no sɛ na mete nwura mu. Me ne bɛrima no te nwura mu. Wobɛhwɛ maa sɛdeɛ mete tie a na sɛ afidie bɔ m'akyi na mede bɔ spray na mede dɔ. Enti wɔnim sɛ abene nti wɔkɔtɔ adi nti ahyehye na ɔmfa ntena FM hɔ. Wɔmmɔ me dini. Na nka nso mabɔ dua. Ɔsɛ na ɔbɔ dua a ɛnya no a yɛdanedane no. Me, wɔnte sɛ kura mabɔ obi dua da. Obi a ɔbɛbɔ no amanneɛ biara so wɔ gɛ. M'ase koraa bisa sɛ me m'ase wɔ gɛ. Nanso wabɔ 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 dua. Ɔno deɛ menye nni. Enti sɛ ɔpo wɔyɛ n'ade na sɛ apa ahyehye no a, wɔmfa no ba me nkyiri sɛ ɔmmɔ me din. Sɛ meba no me kunu koraa na ɛwoeɛ. Sɛ ɔno na ɛwoeɛ a, me me ne no na ɛbrɛ wɔ afuom. Mewɔ authority sɛ meka kyerɛ bɛrima no sɛ memma no nhwɛ akwadaa no. Me me ne no na ɛda. Me asɛm bɛn na mentumi nka nkyerɛ me kunu a merekɔbɔ bɛrima no dua anaa ne ba no merekɔfa ne ba no abɔ no dua? M'ase busaa no sɛ, m'akumaa no busaa no sɛ nti sɛ yɛkɔsam a ɔga a bɛdi adanse? Afei de ɔse ae, ɛnyɛ ɔno a na mebɔ mebɔ dua no a ne ba no na bɛka kyerɛ no sɛ mabɔ mabɔ no dua. Afei ɔsi kunu no so na bɛka kyerɛ wo sɛ mabɔ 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 no dua. Eti wɔmpɛ n'asɛm nka. Wɔnhwɛ ne ba, wɔnyina wahwɛ no. Wɔnhwɛ ne ba, ma Julie na ɛyi ma ɔgɛ na wonim wonim ma Julie. Mepa akyɛw menim Auntie Julie. Auntie Julie na di anim bɛsrɛ me ma Akwasi so wareyɛ. Good. Na Wɔn na Akwasi so maame de kɔtoo n'anim a ɔbɛsrɛ me ɛde me ma Akwasi so wareyɛ. Okay. Ɔbaa yi baa yɛn nso asɛm a ɔbɛka yɛ ne sɛ maa Julie ɛna ɛbɛka kyerɛ ne sɛ wo kunu de abɛsi ne so sɛ wɔne wɔn ntam atete nti wɔpɛ no enti maa Julie mɛka wɔn no ma wo kunu enti maa Julie na ɛbɛka kyerɛ ne sɛ akwasi wusu sɛ wɔpɛ no a ɛma wɔn ne akwasi wusu ɛkɔtena yɛ no nhwehwɛmu nni aba abɛhunu sɛ maa Julie korɔ no nso ɛna de wo ma akwasi wusu. Ɛna mepa sɛ Paul ne maa Julie no mofrɛ maa Julie no musa no. Yɛfrɛ maa Julie dada. Nti ɔsɛ wɔn na de no maa no. Yɛfrɛ maa Julie nso sɛ wɔnim wɔnim sɛ wɔne wo kunu retwe mpena. Mesi sɛ wɔne wɔn lɛ ɛbu aka ne si wɔyɛ tu tu ni na ɔte saa ɛfam hɔ. Tu tu ni mu tu tu ni paa na te ɛfam hɔ. Mimie tuutuuni sene wo, sɛ porɔeɛ bɛɛ te sɛ wo, mimie tuutuuni kyɛn wo. Wo mimie tuutuuni kyɛn wo. Wo mimie tuutuuni kyɛn wo. Wo a wo ne wo nua nyinaa di kɔteɛ baako na wo nso wobɛka sɛ obi na mɛmɛ na makɔware hɔ mɛ na makɔware akɔte wo so nti deɛ yi. Enti deɛ yi. Wo kunu nso wɔn na de kɔtoo n'anim o na mekɔwaa no. Wɔn na de kɔtoo Ante Dwiri anim. Ante Dwiri ntumi nka sɛ wo ɛnyɛ wɔn na de me ma akɔte wo so da. Ɔgɛ. Na wo kunu ayi danseni ni yɛyɛ danseni na ɔgɛ wo ne wo kunu akwasi wo so adi nkɔmɔ ɛdi afa ayi amapa ho ɛdi asɛm na wo kunu ka kyerɛ wɔ. Me deɛ me me ɛɛ me ne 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 ho nkɔmɔ me wɔ ɔno na ne kura ne ho yɛ anapa no koraa ne ho nhia me me kunu no me ne no nyina baabi nko da me ne no nsesa asɛm biara so da. Ɔdɛ ɛyi ɛyi yɛ ka sɛ amapa ɛbrɛ a wosi akwasi wusu hu woɔ no ɛdan bɛn na ne wɔ ne wokɔ dɛm. Mepa akyɛw ne fie hɔ no ma ne dan na ɔda mu no mu a na na meda. Ne dan na ne dan na na ɔda mu no mu a na meda ne fie ɛna na mekɔ da bia ne fie na na mene ne da na nka ne wɔne wo nya ya nka na ɔde ɔna dan mu hɔ ka mɛba abɛto mɛmɛto dan mu hɔ. Me ne yɛ akasakasa koraa meda dan mu hɔ me mempɛ sɛ ma wɔne nsɛm koro bi bɛte bi me maame koraa bɛte bi nti sɛ me ne kunu koraa nya akasakasa a mentu na ɛda me fie yɛn nyinaa yɛ mɛda hɔ akɔpem sɛ me ne naa bɛsa aka yɛn asɛm mentu dan mu hɔ da Wɔboa, wɔfaa no na ne fie na ɔkɔfaa no. Eti ɔmmɔ no din wɔ asɛm sɛ ɔka tete no a, yɛma panka no asɛm. Yɛma panka no asɛm. Wɔnka no asɛm, na nyɛ me na ɔde ɔde me ba ɔka ne ba asɛm. Na a wɔn kura ase nwale, wɔn ne bɛrima mmerɛ, na ɔfa nhwɛ ne mma. Ayɛ yɛ sɛ ohun obi kuna na ɔkɔtaa ne ne kakra awoɔ. Ɛsɛ wɔn mmarima sɛ na awo obi kunu ho. Mumu sɛ no. Yɛsi bɛmi sɛ mmarima sɛ na ne nkurɔfoɔ kunu nom sɛ na ne ɔma woɔ. Mɛba akyɛ ɔboa deɛ ɔka ne nyina ɔboa. Nkurɔfoɔ kunu nom sɛ na ne ɔma woɔ. Me ne obiara kunu woe ɛka ɔno. Baako bɛrima bi bɛtena ne fie ɔbɛrima bɛtena ne fie na wo. Yɛfrɛ no Akua Lomi. Wɔne ne kunu woe. Ɛno akyi koraa so bɛrima bi a ɔsan ne no awoɔ, yɛ a ne ba ketewa yi koraa na wasan ne no awoɔ yi, bɛrima no ɔwɔ yere. Ɔboa nsɛm a ɔka no nyinaa ɛnyɛ nokorɛ. Nsɛm a ɔga ka no nyinaa yɛn nyinaa de afidie no yɛbɛfrɛ twetwealefoɔ nyinaa na obiara ka n'asɛm. Wɔboa. So ɔga kasa a wɔboa ne bɛrima ne fie bɛrima no ɔnim me dɛm ne fie na na me ne ne da da biara ɛsɔleɛ me ne fie na me ne ne da sɔleɛ da biara. Maame Age. Na bɛ me me pɛ sɛ mehu sɛ wo kunu no nso nka nkyɛn wo sɛ bi a wɔne ɛba bɛɛya wo. Mede wɔn ka ahwɛ me. Oh, wogye di. Mepatɔ nka ahwɛ me. Oh, ayi ayi ma ma ɔma ɔgɛ ɛno deɛ mepatɔ ɔka no korɛ kyerɛ me. Maame so wɔn ka ahwɛ nkyerɛ me. Wɔn ka kyerɛ wo sɛ wɔne ama paa wo. Daabi. Ɛne wɔn ka kyerɛ wo so sɛ wɔne ama paa twempena. Daabi, wɔnka hwee nkyerɛɛ me. Enti sɛ wote yɛ a, wote wo wo wotetee ne hene sɛ ebia wo kunu ne amapa ne wɔn twe mpena? Me de manhunu bi da, miyi sɛ ɛbɛyɛ mfeɛ mmienu ni, ɛrekɔ mfeɛ mmiɛnsa, ɛna me ba ketewa, ɛwɔ 11 years, akwadaa no ba no ɔsoma a, da biara yɛbɛkɔ fie akɔ, saa asɛm nso so na waboro obi ba, ɛna apolisifoɔ akɔ n'atena atwa no akɔtena baabi. Da biara bɛkɔ ɛɛ yaba fa no aboro obi ba ama yɛpɛ no akye no ɛna wɔdwane yɛbɛkɔ hɔ bia na yaba fa ba ketewa no wabɔ no papa hɔ sɛ ɔbɛgye sika eti ɔkaeɛ no ɛna a sɛsɛɛ ho wɔn no kunu so ɔpɛ nkɔla asɛm nti mi na ɔyɛ anam bɛbɛ da anɔpa na adwuma na mbusa nso ɔwura na yɛfɛ no sɛ yaba fa ba no ɔba ha da bi ɔbɛgye sika no deɛ nti na ade ma no meka wɔ sɛ o sɛ sika de akɔla bi nam na hɔ yɛ ɔmɔkɔ atumi sika ma no Wɔn kunu nka nkyerɛ me da sɛ ne ɛ ne yere ne mpena no no anaasɛ ɔne akwadaa no ɔne ɔne na woeɛ. Wɔnhwɛ ne ba. Wɔne na woeɛ koraa wɔnhwɛ ne ba. Wɔnhwɛ ne ba. Sɛ yɛ ne dɛ wɔnim sɛ ɔkɔkyerɛ obi kunu ho kwan na wɔ ɔgye ɔbɛgye awale. Wɔn maame ka kyerɛ me sɛ me me nye me ka a wɔmfiri me nsa. Na yɛ papa me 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 kunu bɛfaa no na ɛyɛɛ ne dɛ na ɔne ne woeɛ. Eti me me nye me me ka a wɔne ntoa na ne ba no ne obi nyɛ wɔn wo a wɔde kawa no bɛkyɛ no. Ne kunu de paawa no bɛsɛ no nti wɔntene ne nsa na ne kunu fa paawa no bɛsɛ no ana paawa no pɛ de yɛmfa ansa no na ɔkuru ɛsom hɔ. Oh. Paawa no nsɛ. Wɔse wɔse wɔ ɔba abɛgye hwan kawa na ahyɛ. Ɔma dɛn na ɔte hɔ ne maame se me menyɛ rɛ menyini me kaawa no a me ɔkwasi nso de maa me no menyi nto hɔ. Ne ne obi nyam ne ba no yɛfrɛ no opia. Wɔne ne wo wie a bɛrima no koraa wanwaa no n'anum asɔ ne ne nua akodeɛ si ma wɔte wura no twa so saa na ɔda no gosɛm. Wɔtumi yɛ dɛn? Wɔtumi yɛ dɛn? Wɔtumi wura ne pant se a na wɔyi ne baaso so. Na wɔsi bɔtwam nsuo bi wɔ ɛfɛ no nintin mu. Na wɔbɔ dua na afei ɔne ne bɛ ketewa na afei wɔburu ne nua sɛ nti wɔte wei awale na akɔsi baabi a. Wɔn ma wɔbɔ dua ne ba ketewa kora ne dua dane. Ama pa wo ni suban. Mepa kyɛ ɔboa. Ama pa yɛ sɛ Madam mepa kyɛ ɔboa. Wakosua kubɛn na de nam nsuo. Madam meyɛ bɔdani. Sɛ bɛti me ba ha meyɛ bɔdani. Ɛnso na wɔtwa gu me so ɔboa. Wɔboa. Bɛtumi ayɛ. Akoma FM. Na wɔn de me akɔtena akɔka sɛ wokɔfa asɛm bi aka akɔka sɛ mema bɔ mema bɔ dua ɛna yɛama pa ne asɛ ɛne abusa akunu ayi ɛne abusa akunu wate wɔde busa wo kunu busa kunu na kunu na de kɔto agya seɛ no mu sɛ ayi akasakasa ɛba a enti na duabɔ aba a enti ɔma akora ne sika na akora no so deɛ ne wɔhyɛ no paa enti duabɔ na wabɔ no ti na wɔntumi ma akora ne sika ɛmfa ntɔ aduane nie 5 years ni dua na wabɔ no ntia enti no so mo adansefoɔ hɔnom papa yi da kokora ne wɔmfa no bɛ sika maa no Wɔkɔ afuom wɔde ne sika gya ma adwo dopo na ɔkye awie su. Wɔde ne sika gya ablasta na ɔnoa dɔkono wɔ kwan no ho. Wɔde ne sika gya maame kɔhyia. Enti busa wo kunu. Mabɔ dua. Na dadaada ntumi fa me nkɔ baabi a ma yɛnkɔ da ne yɛ. Na dadaada akora no akora akɔma dako. Dako no na dako no kudwo mɛnsa. Owu yɛ nyɛ kudwo mɛnsa na bɛyi otwa akora no dua. Na akɔsi so wɔn nte kyerɛ no hɔ. Enti wɔ. Wosusu ɛni bɛn? Ɛnyɛ akyire yɛ na wode wo wo keka aka mu ɔmo hu sɛ akwadaa no wo sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Ɔmaame si wɔ anim da sɛ ɛɛ ne ba no koraa no wantwe mpena da. So ɔmaame si wɔ anim asɛ ne ɔne ɔmaame yɛ aka. Wɔmaame no ɔne ne yɛ aka nti na ne ɔnim. Wɔnua kwaku wɔnua kwaku last year koraa mpo kwaku na tɔ ataale hyɛɛ me ba no efiri sɛ ɛɛ ne bra ka kyɛn sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Eti kwaku ɛbɛsi nɛ nya kwaku ɔkyɛ akwadaa no. Me ba no, Kwaku ma ne sika. Last year, Kwaku na tɔɔ bronya, ɔde sika brɛ me me maame. Na me kura me fie. Ɔde sika brɛ me maame sɛ ɔfa ntɔ ataale ɛnhyɛ akora no. Na akora nso ɔgyina hɔ a, wohu na ano ahu ɔwura, wohu na ano ahu onua Kwaku. Me ba, ayi. Na na wo haw ne sɛn? Wo haw ne sɛn? Na Kwaku ne hwɛ na. Kwaku no so yɛ onua, ma ne hwɛ na. Ɔgye. Kwaku no yɛ onua. Sɛ Kwaku de onim. Maagɛ, ɛberɛ a wo ne wo kunu te hɔ kamakama yi a mowɔ hɔ yi na amapa na wɔnim wo ne wo kunu sɛ bi a wɔnim wahu wɔse wɔnim de o amapa na sɛ wo so wonim sɛ maame yi woboa amapa aboa sɛ deɛ ɔsi yɛ menim kyɛ mmoa no woboa mebɛkɔ nyini ɔwɔ 23 years yɛma paa paa tete wɔnsɛm nyankopɔn di ma soma ma me Apaa tete o, me mesom Nyame a ɔte ase o, mm. mensom Nyame a ɔkɔ nko mm. a ɔda, mm. ɛna mensom ɔbosom no asɔre a ne nam so, wode abosom so nyinaa wofa no apaa hyew. Wokɔ a na apaa bɛhyew. Ama pa se w'anim da sɛ na akwasi wusu ne ɛyi ne yere no w'anim. Nhyira nka no. Ne yere deɛ sɛ madam na menim sɛ ne yere no nanso wɔne ne gyae wɔne ne gyae fi sɛ me bɛrima no menim sɛ ne yere no na wɔne ne gyae ante dwuli sɛ wɔne ne gyae bɛrima no ana de kɔto ante dwuli anim sɛ wɔne ɔbaa no gyae wɔne ne gyae enti na mene ne kɔtenaeɛ wɔn na kaeɛ wɔn na kaeɛ wɔn na kaa saa asɛm no Woyɛ papa ɛna nka ɔbɛkɔ ɔde wɔn akɔsi nsu awaleɛ. Na ɔsrɛ deɛ ba hɔ a na makɔsra na ɔne mo anom nsa anom nsa afɛ pa na watoto no bɔtom ɛnɛ deɛ atu atwa. Waboa ama pa wo nsa koraa me nom bi da nsa me nom bi da waboa nsa me nom bi da meyɛ nsa me nom bi da Enti wobua me ne wo kunu na awɔ no wabɔ no dua ɛsɛ woma no wɔbɔ no dua sɛ ɔma no nhyɛ akora no ɛnso wo sɛ woyɛ kalikini a wote Roma dɛm mefrɛ wase wase ka kyerɛ me sɛ duabɔ deɛ wɔne deɛ wɔntumi nka ho asɛm no ɛmemendani enti sɛ woabɔ dua deɛ a memfa nko asɔre fie na menkɔka ɛnka sɛ wasese sɛdeɛ wase wobɔ no. Yes. Me kunu na mabɔ no dua da sɛ ɛnyɛ n'asɛm a, enti wɔma me kunu ne ho asɛm. Ɛnwe ɔno koraa deɛ ɔba yɛ wɔse wɔbɔ ne ba ne dua ne ba ketewa no sɛ wɔnim na so na so ɔba hɔ no ɔbɛgye sika a ɛneɛ asɛm asi ɛna abɔ akora ne dua. Wabɔ ɛɛ wabɔ me me ba dua ɛɛ mɔno wabɔ me ba dua sɛ me ba no me ba panyin wabɔ akora ne dua ɛna me me se me nya na ɔte ase nti me nsosɔ ne so. Edua no busa no, wɔbɔɔ dua dua nya no mprɛnsa, na wɔwoo ne ba ketewa no afua ahono ahono atwe bɛyɛ mprɛ nnan ni. Ɛtwe a wɔsi wɔaduro no ano na wɔayɛ sɛ ɔtɔ nkɔbɛpie hɔ anka mbɛpam no. Yei deɛ ɔboa wade wo boa o wo boa wei deɛ ɔboa wase koraa se ɛɛm one day deɛ ɔne okunu asɛm deɛ wɔnfa ho eti sɛ wa wabɔ dua a mɛfa nkɔ asɔre fie wɔasɔre fie na mekɔ ka na ana ase woyɛ kalikini. Wo na ase woyɛ Romani kronkron, enti so woabɔ dua deɛ ɔno ɔyɛ memendani, yɛ ɔgye ne memenda die, enti wontumi bɛka duabɔ asɛm. Saa na ɛsiiɛ. Ɛnka sɛ woasese ɛɛm mabɔ woabɔ dua a bia. Mama. Ɔgɛ ɔgɛ gyina so ma me ma Julie. Agya. Ɛma Julie ma sɛ afrɛ biam wei deɛ ɔgɛ gyina phone ne so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔgɛ nfa wo tiri mu kɛn nti ma Julie ama pase ama pase wo na wode ne ma akwasi wusu wo akoro yɛ aso yɛnim sɛ wo na wode akwasi wusu de ma ɛɛ yɛka sɛ ɔgɛ. Marjorie, wɔgɛ gyina so ka deɛ woka no wɔgɛ wɔntie bi meba. Ante, yɛama pa wɔgu n'anim ase koraa. Wɔgu n'anim ase. Ante Julie, na wo saa nsɛm so wɔ wontumi nni. Yɛama pa wɔgu m'anim ase. Ante Julie, ma wɔgu m'anim ase papapapapa. Asɛ ɔka menim wo hwee. Ɛnyɛ wɔnyɛ m'adamfo. Wɔnyɛ me hwee, wɔdwɛn me na mepɛɛ no maa kɔsiw so. Wɔne ne yɛn awadeɛ da. Na noa nso deɛ wɔn na ne bo afu na aduane wɔnni. Ne ma kɛka na wɔnoa deɛ wɔma na no wɔdi. Ɛnyɛ wɔn ante dwene so na agyina fon so sɛ sɛ wɔne ne gye awadeɛ koraa wo na aka asɛm yie. Ɛna afei de wɔne ne nni awadeɛ da. Ee ante dwene, Romanfoɔ monhwɛ yie o. Romanfoɔ, twetwɛre Romanfoɔ, monhwɛ yie, asɛm na wɔka no, ka nokorɛ o, Auntie Julie, ka nokorɛ, ka nokorɛ, Auntie Julie, ka no. nokorɛ. Na kyekyerɛ ne nipa dɔm a ɛwɔ hɔ nyinaa, ɛnyɛ nko ara na ayɛ nnipa wɔ kyekyerɛ nea mɛtumi aka sɛ wode akwasi nsu maa me. Ɛnyɛ wo nko ara ɛna ayɛ nipa wɔ kyekyerɛ no. Eti sɛ. Ama wo, woyɛ amapa, woyɛ ɔbaa yɛ wale wo. Mɛmɛ nyɛ ɔbaa a yawale me na ɔne obi kunu na akɔgye yɛ nana dua kɔ a na ne yere yɛ sɛe ante dwiri ɔkɔ a na nana dua na ne yere yɛ sɛe na ante dwiri na nana dua na ne yere yɛ sɛe yɛ ɔbɛfo akɔto amanneɛ mu na ɔkɔfa ante dwiri no wɔkɔfa nana dua na ne yere mo yɛ sɛe ka ne yere mo ka ne yere mo dodoɔ Seesei ɔyare yɛ koraa wotumi kɔhwɛ no. Ɛnyɛ ne yere ofiri anyinasu wɔ hemaa na hwɛ no. Wotumi kɔhwɛ no. Wotumi kɔhwɛ no. Wotumi kɔhwɛ no. Wɔn nkoa ne nipa a wɔgye kyerɛle. Atitirifoɔ ne nipa a yɛwɔ gye kyerɛle bebrebe yi nyinaa wɔn nkoa ne nipa a eti ante dwiri wɔwɔ gye kyerɛle a mɛtumi de asɛm ato so. Wɔn nkoa ne nipa a mɛtumi de asɛm ato so ante dwiri. Meba. Ante dwiri so abɔ dam. Waboa ma pa adɛn nti na wobɛtwa ntodeɛ Mabɔ dam deɛ ne abusua no waboa. Ante dwiri wɔn ne suban na ne suban no ne suban na ne wayɛ no ɛno bi ɛna wɔde akyerɛ me ɛno bia efisɛ ɔkɔ wɔ anante nana dua no na ɔwɔ ne yere mo meba ɛna ɔkɔ wale wɔ mu. Asɛm wei mente aseɛ. Asɛm wei. Ɛhɛn. Oh! Saa tobo tobo tobo. Tobo tobo tobo. Ɛhɛn. Ant Wode wo asɛm da so wo so brɛ wate. Nyame na bɛdi w'asɛm. Me ba Auntie Julie, ɛmi sɛ. Nyame na bɛdi me no kutam asɛm wate. Ɛmi gya sɛ yɛ wagu me no. Wabɔ dam. So Onyankopɔn so di ntam asɛm deɛ Auntie Julie, Onyame bɛdi me no ntam asɛm sɛdeɛ woka yi, animguase a so agu me, wonim sɛ wɔwɔwɔ ne yere wo na ade no maa no, ɛnyɛ n'ano nda a mebaa ha no a mebaeɛ a, ɛnka menim da sɛ wo na akɔsrɛ ɔga ɛma akɔse wo so waleyɛ, ɛnti wo so Nyame ɛde no me bɛto so wɔ adeɛ a wo so wode yɛ me no ho. Okay. Me nso so ɔba ne me nanso wɔtumi ayɛ saa adeɛ no wɔ Nyankopɔn de no me bɛto me so ɛwɔ Rome asɔredan mu hɔ meka makyerɛ wo wate Julie. Woduru baabi a bɛrima no so ne yere nti afei wɔso wotumi wonim sɛ ne kunu wɔ yere ne me wotumi ka sɛ woduru baabi a sɛ bɛrima no paa sɛ ɔbɛyɛ ɔtuma ase na ne wɔmpɛ wɔmpɛ sɛ ne yere bɛhu Ayo! Ayo! Wɔn wɔ obi kunu ho ntareɛ, wɔn ho sɛdeɛ ɛsi teɛ. Me na nam kɔɛ na ne wɔn wɔn Yɛ ama pɛi, wɔ obi kunu ho ntareɛ. Ɛka wɔn yɛ no nka ate Julia ka kyɛm sɛ wɔn ne n'agya a ɛka me nkwa no ho. Wɔ obi kunu ho ntareɛ. Ɛka me nkwa no ho da. Efisɛ me mekɔ fam deɛ na nkɔ bi ba ho saa. Ɛka me mpene ti nka me nkwa no ho. Eti deɛ ɔka nyinaa wɔ boa. Ante Julia wɔyɛ ɔdomfo kumfo. Saa Ante Julie no. Wɔyɛ ɔdomfo kumfo papa. Wɔkɔ Roma kwa. Oh, eh, ma woto so so hɔ ho wowɔ anantwie kama. Wage, ɛnso na akuru sɛ osi aporo nti na ɔbɛfaa me yi. Wage, wo kuru sɛ osi aporo yɛ yiyi wo si ase. Wosi na aporo no nti ɛna wo kuru sɛ ɔbɛfaa me. Wosi na aporo no ɛno nti na ɔbɛfaa me o. Wosi na aporo no ɛno nti a woyɛ ɔbaa bɛyi wowo kyɛɛ me. Wowɔ ɔgɛ wo kyɛn me deɛ ho wowɔ gɛ wowɔ gɛ wɔn na ɛnu twitwa leɛ sɛ pɔyɛ ti na ɛnyɛ kunu ɛnyɛ akwasi wusu anka akɔ a wɔbi asɛ ɔpɛ da na sɛ neɛ akwasi wusu akisi ɛka nyɛ akwasi wusu anka aso obi asɛ ɔpɛ Ante wusu na ɔbɛka sɛ me me ne to me ne nan wɔbɔ dam tobo tobo wɔbɔ dam papa tobo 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 ɛ gyina so wɔ gɛ gyina so ma me na sɛ hɛ ɛ akwasi wusu se ne se apra so wɔ kisi na ɔde abɛ kisi wɔ ɛ hello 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 yɛwura akwasi wusu yi. Mepatwa me me tie o ma ɔhema. Mepatwa awia yi adɛn na wo ne ɛyi yaa mapa awoɔ na akɔdaa no wɔnhwɛ no. Mepatwa me ne ne nwo yɛ ɔdawuruma. Ee akwasi wusu na ɛka sɛn. Mepakyɛw me nua no wada ɔma me o me ne no nwoe. Kyekye wo yɛ Kwasi Wusu na ɛkasa yi. Mepakyɛw me a me nie. Akwasi Wusu a wɔ yere no wɔ gɛ na ɛkasa yi. Mepakyɛw me me a me nie. Akwasi Wusu a ayi Julie ɛde wɔ gɛ ma woɔ wo na wo kasa yi. Oh, mepakyɛw maa me nie. Me ma me gye tia me bisa na ɛyɛ me nwanwa. Wo ne wɔ wo ne ɛyɛ amapa nwoe. Daabi o dɛ me ne no nwoe. Yɛ amapa. Yama pa. Madam. Wo ba papa wɔ hene fa. Mepakyɛ papa ne akwasi nsu. Wo ba papa wɔ hene. Mepakyɛ papa ne akwasi nsu. Yɛ akyekyere na obiara di adanseɛ sɛ ne ba no no. Mɛnya adansefoɔ koraa mɛtumi anya nipa bɛ edu a wɔn mu nim sɛ akwasi nsu. Ne ba ne ne ba no. Waboa. Mepakyɛ ɔboa. Waboa. Mepakyɛ ɔboa. So ɔkasa a wɔboa. Gyina so ma me. Ɔkasa a ɔboa. Gyina so. Maame. Yee. Nipa tó ń sọ yóò. Ɔgɛ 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 ɛnyɛ hwee ɔgɛ wo deɛ mɛnyɛ wo kunu gyina so mɛnyɛ wo fe mpadeɛ gyina so nti wo deɛ gyina so ne tie deɛ wo fe mpadeɛ ka Mr. Akwasi Wusu. Wonkae sɛ 14 years ago. Wode kɔkɔ to tie tie deɛ meka no ma radio no ma radio no nkɔ fam kakra wonkae sɛ 14 years ago wode kɔkɔ to ma Julie anim sɛ wo ne wo yere ɔgɛ ntɛm atete ɛno nti wopɛ amapa. Ne bɛ mi yɛ kura nkɔnta na yɛ dɛ na yɛ ntɛm atete. Ɛkwan a deɛ obiara nim, me ne me yere koraa nko da. Na ɛdɛn na me ne me yere ntam atete? Wo ne wo yere nko da nso ayi ayi yi maame dwene sɛ wo ne wo yere ko a na ɔno na ɛka asɛm no na ne wo yere nko da deɛ ne sɛ. Aha o, dabi, na sɛ tie o, ɛnyɛ ntɔkwa ne ntɔkwa sɛ ɛyɛ obi a yɛ aduane ma me na sɛ woanyɛ na me bu fu a, sɛ yɛn deɛ ɛnyɛ ayi. Ɛnde awadeɛ mu ntɔkwa nketenkete. Me ne no ako. Eti na wonim wonim amapa deɛ. Oh, me me paa. Oh, ne besi de ama pa de ɛɛm ɛ yɛka sɛ akoda a ɛnyɛ wo dea ɛde abrɛ o. Na o me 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 se akwadaa no. Maame. Mi tie mi wura. Ah, me me ɛdan no ɔwɔ no ana na me ɛ yɛ nom nsa ɛna hɔ a me hu sɛ ɛna wo ɛna wo ni wo ti ni ni. Na saa tam nso medu late a metaa yɛ show ɛna me sɛ obiara no bi na asɛ ɔpɛ nsɛm bi na me ɛna me sɛ kɔ nneɛma bi nti hɔ na wokɔ woyɛ yɛ na asɛ wobɛka kyerɛ me sɛ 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 wo ho akyerɛ wo paa na wofrɛ me sɛ sɛ wo mmoa wonim sɛ obi ammoa mu ɛna ase sɛ sɛ no baabi a aduɔ no woakɔ sɛ wo kunu sɛ sɛ wo ne na awo na bɔɛ no wode kɔɛ no dabrɛ ɔne ne yere no soso ntɔkwa asi nti wofrɛ me ansa ma ammoa wo a Na yei nam sɛ, ei, mesɛ sɛ me me bɛyɛ sɛ akwadaa bɛka sɛ me me ba no no. Nti saa deɛ mentumi. Ɛna ase me deɛ mesrɛ kwan biara so ɛ me mmoa ɛna mesɛ ei, ade yɛ mmienu o. Sɛ sɛ bɛyɛ no matumi aboa wo. Ɛna na ɛyi onua ba ɛyi Esther wo maame bi wɔ hɔ na ɔtɔn ntoma. Ɛna mesɛ maame wadaworoma wo deɛ ma ne bi ma me. Nti wɔmaa ne bia na wɔna ɔkɔyɛ case bi ɔne ɛyi na nana akue bɛyɛ no mu nyaa case bi. Ɛyɛ ayi a wɔrekɔ no, ɛna wɔde akwadaa no gyaa me sɛ wɔsrɛ me menhwɛ akwadaa no ma no. Menyɛ saa a, ɛyɛ nti ɛda akora akora akwadaa no kɔpirae. Ɛna mebusaa sɛ, na akwadaa no na ayi wɔ ani wɔyi card. Ɔn afei wɔn to pere so asa ayɛ yi nti aduro na wɔn totɔ maa no. Dabi Mr. Mr. Akwasi Wusu meba meba. Wo se me meba ne akwadaa no. Na nka mema wo ba. Dabi. Na nka obi na wo kunu adamfo no na abɛfa akwadaa no ato ne ho wokura ma ma ɔhema wate bi da. Me dabi ɛna me ti bi dadeɛ ba Mr. Akwasi Wusu nyame anim nokura ni nyame anim nokura ni wo nso nsɛm keka a wokeka deɛ mente aseɛ me nsɛ wo nsɛm keka yi a wokɛ mepakyɛ wɔ enti ɛm yɛ yɛ ama pa ɛdeɛn na ama pa wɔn nsɔ so wɔ ɔhunu bɛrima a wɔne ne wo akwadaa no ɛnyɛ wo dea agya wusu mepakyɛw wobɛtumi ahwɛ nyame anim adi nse aka akyerɛ yɛ sɛ wonhu amapa adagya da ɔhema mesi akora no nyɛ me ba no no o dabi deɛ meka kyerɛ no sɛ wobɛtumi ahwɛ nyankopɔn hata so hɔ yi anim adi nse sɛ hmm. amapa a wɔte m'anim wohu n'adagya da Maame. Ye. Sɛ ɛnu sɛ sɛ animguaseɛ deɛ wo sɛ wo kɛ obiara bɛka sɛ ɛyɛ. Mepakyɛw ɛyɛ yes or no mepakyɛw ɛwɔ ɛnyɛ animguaseɛ ama pa na egu anim aseɛ nti mepakyɛw tete wɔ hɔ. Ɛna me se. Wokyɛ kyerɛ sɛ deɛ efuru n'ani abie. Efuru n'ani abue. Efuru n'ani abie. Ɛda ma maame wei ɛyɛ ɛyɛ ayi sɛ pɛm se saa ɛyi ɛyi yɛkɔ nom nsa ma maame yi edi m'akyi ɛbaa me dɛm. Maame tie o. Tie papaapa. Wɔbaa me dɛm. Wɔbaa me dɛm. Saa tam deɛ ɛ na. O kasa yie. Kasa yie akɔsusu kasa yie. Maame yɛ wɔbaa me dɛm nti wɔbaa yɛ no. Nti wɔyɛ wɔ tam wɔn hu sɛ wɔbaa yɛ yɛ yi no ɛni wɔ sɛ 4 months na wɔwo yɛ. 4 months pɛpɛɛpɛ na maame no wo ɛwo wɔ kurom ha. Eti mi mi yiri mi mi yiri deɛ mi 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 ɛdɛ ka mi ne mi yiri ako a. Ekurom ha sɛ wofa baabiara nfa radio nto so nhwɛ. Mr. Akwasi Wusu, oh. eti wotɔ nsa de ma ɔbaa mapa ɛna amapa nom ɛna ɔbooyɛ ɛna ɔdi wɔkyi ne wo kɔ ɔwo dɛm. Dabi o mesɛ sɛ yɛnom nsa ɛna ɔno ɔbɛnom bie ɛna ɔbaeɛ na ɔde bɛ ɔde bɛtoo m'anim nti sɛsɛ no wɔyɛ yi no ɛhɔ ana wɔ bosome nnan ɛna ɔwoeɛ. Wɔyɛ yi papa menim wɔyɛ yi in fact sɛsɛ deɛ ɛwɔ ɛna wawo kaa sɛ funu n'ani abue sɛsɛ wɔ yere wɔ gɛ ɔdɔw bisa deɛ esie nyinaa wɔ gɛ nim sɛ ɛɛ ama pa gyegye nkurɔfoɔ kunu eti ebi ɔde no na ɛbɛhyɛ woɔ ɛna ane ne die fine but ma nsɛm ani na hɔ because ɛna ama pa na ɛbaayɛ ɛna wɔn nom nsa ɛna mo nom nsa mo nom nsa na obi nom nsa wɔnyɛ 5 months asɛ 4 months. Mekyerɛ sɛ ɛna ɛna maa wɔwoeɛ nti saa ah, saa na teɛ. Wɔnom nsa na wɔwoeɛ. Dabi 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 Mr. Owusu mepa kyɛ ɔtɔ bu a mewie a wo ne ne bɛkasa ma me menwie me deɛ ansa ma me me deɛ n'ani nna hɔ ansa Mr. Owusu deɛ sie nyɛ asie awie mepa kyɛw sɛ wɔbi ne wo kɔ nom nsa a na sɛ monom nsa wie a na ɛyɛ ayi ɛyɛ ayi yɛ deɛ bɛn. Mese wɔbaa mekɔɔ fie ara na wɔtoaa me hɔ. Oh, tie me yie o. Metie. Ɛɛ na wɔtoaa me hɔ. Ɛna wɔne me dabi wɔne me bɛdae. Wo ne ne dae anaa wɔne wo bɛdae? Na ɔno na ɛbaa hɔ ne me bɛdae. Eti Mr. Mr. Wu Akwasi Wusue, wo pa kyɛ sɛ Anna pa werɛ puu wo. Wɔn wɔn na ɛbaa hɔ mmekura na ɛsɛ Ama pa owurɛ puu wo anaa? Yes yes obi bɛ obi bɛ fuu mu sɛ wonkyɛ no wɔ haw. Ama eti ama pa na ɛhyɛ wo na ɔda mɛboa. Me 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 fa kyɛ pii na me me kwa me na ma ni nam ho so saa koraa. Bɛɛma. Saa na yɛɛ. Mepatse wo ɔno ara na ɛworɔ wo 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 trousers ɛworɔ wo mpaboa worɔ wo socks ɛworɔ wo boxer shorts kaa wo to mpa soɔ ɛna ɔno abutu soɔ na ɔda. Wɔhema saa tam kura me tɛmu a tɛmu a m'ani baa me ho soɔ no na na me me kura mafɛle. Mepatse ɔno wa mepatse wo na wo nso anom nsa aburo ne bi anaa. Ɛnna me kura deɛ deɛ gyae me kura sɛ me wura fi ade adeɛ kyɛ kura na daa ne da hɔ ma ehunu kwan ɛkɔ ɛfa soɔ. Eti mepatwɔ me bɔ ɛyɛ wo yere dan ɛdan a wo ne wo yere da mu mpa soɔ ɛna ama pa bɛ wura piw wɔ soɔ anaasɛ hene. Mepa mepatwɔ aha nti efiri wɔ kura me ntumi mɔ me yere amaneɛ da ma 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 te ne sunsum so. Mepatwɔ saa brɛ no na ayere kwan. Na na ɔno wɔ ne fie. Mr. Mr. Owusu, I put it to you. Let me put 100%, not even 99% sɛ wo to eh, mus ayi eh, yɛka sɛ efuturo agu yɛn ni. How can you tell me? Na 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 na. How can you tell me papa panin mi pacho wanya mfie sɛn? Mepacho manya 61. Adi 61 years. Mepacho enti meba ɛda a ɛda a wɔwura puu wɔ no ɛnna baako pɛ no ɛna ɔde akora na ɛbrɛ wo. Ayi ɛno nko ara. Wo ne ne yɛ ɛyɛ sex baako pɛ rape ne baako pɛ no a. Baako pɛ mehu mehu ne ho bi. Ama ba. Ɛgya nsu obua. Da biara na me ne na da kɔ ɛgya nsu. So ɔkasa a ɛgya nsu mɛbɔ wo dua ɛwɔ fon yi so sɛ ɔyere se dua deɛ me na me die me so mehu obi a gye kurom mabɔ ne dua me na wo da akɔso nso ka ne ka nokorɛ na wo nua nyi wo nua nyinaa aka akyerɛ ne sɛ ɛɛm ako waka akyerɛ wo nua sɛ akora no wo ba no no etu so onyi nyinaa wo yere se sɛ akora no mɛmɛma no yɛ bɛrima no deɛ sɛ ɔbɛmo ɔhyɛ no a gye sɛ ɔtɔ kaa ma no. Ma ma kyerɛ ma kyerɛ ma me kyerɛ wo sɛ kyerɛ me ɛno de nyame adom a DNA aba a yɛtumi hwɛ biribiara ɛno na de sɛ yɛtumi kyerɛ a sɛ nnipa atwa nkontompo a deɛ nyame adaworoma ɛno na nnɛ yɛtumi de yɛ biribiara dasɔ nti sɛ yɛ ɛyɛ me dɛ boa a yɛnkɔ yɛnkɔ yɛ me deɛ me me yɛ 100% yɛnkɔ yɛ Mr. Me ɛgya wusu nti wɔyɛ ready sɛ yɛnkɔ yɛ DNA. Mepa mepa kyɛ ne deɛ me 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 ne kwan so a because. Ɛgya wusu wɔyɛ ready sɛ meba because na ɔgɛ ɔgɛ gyina so ɛyi wɔ yere ɔgɛ. Hello, Ɔgɛ. Na wobobɔ mmarima ahodoɔ bi din sɛ wɔde nyinsɛn ne kɔma wɔ mo. Wɔgɛ, meba. Sisi mmarima no so ma me. Mmarima sɛn ne sɛn? Okunu no dada hɔ, yɛfrɛ no Dabo. Dabo. Baako deɛ wawu. Baako awu, na ɔte papa ni. Wɔte okunu dada a ɔde nyɛ no kɔmaa ne Dabo. Okay, ɛna hwan biem? Baako no na ɔde akora no yɛɛ ne wedding card yɛɛ ne biribiara. Ɛna hwan biem? Busa no, ɔna te hɔ no, musa no. Ɛ mmarima dodoɔ sɛ mepɛ sɛ mebobɔ mmarima no nyinaa din to hɔ. Mmarima no yɛ sɛn? Mmiɛnsa no deɛ ɔtɔ mmiɛnsa no deɛ wawu. Wɔno deɛ wawuo no yɛfrɛ no sɛn? Nipa sɛ ne nim ne nsɛ yi mɔɔsɛ hwan yɛ mɔɔsɛ kɔtu papa Ok, deɛ wa deɛ ɔka wɔma no yɛ mmiɛnsa no yɛ hwan? Yɛfrɛ no dako okunu no ɔne saa bɛrima no awo mmiɛnsa ɛna ɔne ne gyaeɛ ɛna wɔwɔ ba okubra. Ante ɛna ɔne wɛ na ɔsan kɔ maa no. Ok, ɔgɛ wo kuru so ɔbɛyɛ DNA. Woboa, ɛnyɛ me kura adamfo na bɛfa akora nto ne din. Mea me maame, papa, nua. Ɛna akora no, wode na mato ne din, ɛkyerɛ mato ne din, menya lɔtɔ a, mɛto ne din, mɛto ne din saa. Wakasa akyɛ. Maame ntie Mr. Owusu. Wɔde akora no to ne din wɔ hɔ na afei di ebiem. Eti wɔde akora no to hɔ, wode akora no to hwan? Bɛbɛ akyɛ me nana. Na hwan na ɛka sɛ fa akora no to nana? Me ara na me akwadaa deɛ me ara na me frɛ no sɛ ɔka sɛ ɔsɛ ɔba abɛto akwadaa no din nti onya mɛtoe eti akwadaa deɛ sɛ nipa a awo no deɛ enti ma ne nenam hɔ saa. Me fie ni bɛn na me fie ni bɛn na ade kɔto n'anim sɛ meba meba wo ne Mr. Akwasi Owusu twe mpena no hwan ne hwan na ehunu yɛ. Mepa akyɛw sister Kunama wɔyɛ me danseni. Ɛna hwan bio? Wɔkunu yɛfrɛ no Bla Baafi. Bla Wɔn mu Baafi. nyinaa nim mu. Ɛne Kurama. Mepa akyɛw. Mepa akyɛw sɛ Bla Baafi ne Kurama ɛretie me sɛsi a wɔkyekyɛ wari a momfrɛ nsi number wei so sɛsi ama me 0246 824549 0246 824549 wɔbi a wowɔ kyekyɛ wari hɔ yɛ a wohu no sɛ Ɛ amapa ɛne akwasi wusu ɛtwe mpena mepakyɛ frɛ saa line no ma me. Mekura de me me si dɛ na me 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 kura no wa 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 sɛ yi kura me kura no na na ha adwene wa na bɛti bɛ gyina hɔ sɛ me me no twe mpena me na me no kɔ twe mpena. Mr. Owusu ɛbɛhia wɔ ha deɛ na ni nti ɛbɛhia wɔ ha. Me me pa kyɛw me pa kyɛw da bɛn. Ɛɛ nyame yɛ adom a ɔkyena wobɛtumi aba ha. Dabi wada hɔ ma me de eh, koko kakra bi agu ɛfa so nti. Mepa kyɛw ma me da nti ma me da. Ɛne yɛnya ne next week. Nya nya ɛnɛ week ɔho no. Ah ah ne week because ayi me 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 wɔ me wɔ fa so so ɛ ɛ ɛ di na awɔtwe da nti ne week wada hɔ ma me ba. Ɛnɛ week mate. Mepa kyɛw mo wɔ fa he. Mepa kyɛw yɛ wɔ Kumasi Asukwa Asukwa ha ya sports stadium Kumasi sports stadium. Ah, ah, oh, yo, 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 mepakyɛw. Mepakyɛw ne me bɛba a mɛfrɛ no ma no. Mepakyɛw yɛ ni akora yɛ ne obedi nkɔmɔ kɔpem saa da no. Mepakyɛw mekɔ ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ wo ba ne yɛ clear nneɛma because one. Mama, mama, na me na na me kura me me mama, wo kura me ma me ma wo ba na wo wo kura wo kuru wo kura damfo a wɔne ne ɛfa nnua. Ɛyɛ biribi a na abɛfa akora nkyɛ. Wa ato ne din na nka wo koraa no me ma wo fi wo fie ɔte nsɛm mpa ne nsɛm no bi da. Eti na yɛpɛ sɛ wo ba because one wɔde asɛm ahyɛ Auntie Julie sɛ Auntie Julie na de ne maa woɔ wo na abɛka kyerɛ Julie sɛ wo ne wo yere agyae enti wo pɛ no. Auntie Auntie Julie koraa deɛ ei na wei deɛ baabi a ɔde nam koraa deɛ woka kyerɛ no sɛ wanhwɛ a ɔbɛpa ahwefo mu nyae. Enti mesɛ sɛ Auntie Julie Auntie Julie. Enti bɛsɛ bɔ mmɔden na bra na bɛsɛe Auntie Julie ne ti. Mepa kyɛ wo mɛba dodo na Auntie Julie deɛ ei. Okay. Ma ma. Ma mimi so wo bɛbɛ nti mepɛ sɛ megya aba ma mimi so asɛm wei wo se ɛberɛ a wɔbɛ rape wo a na wa na sɛ dan no no abo paa wo na wotɔ nsa no bi so ma ama pa nom yɛ anaa Oh, sɛ mayi na nyame adam a ne ma di loto ɛna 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 obiara nti obi obiara Ee, wo de obiara nom bio, obiara nom bio. Metaa yɛ saa nneɛma no paa. Oh, okay. Wopɛ show. Wopɛ show. Me, ma, me ne ɛne sɛ wonim wonim bi a, wode ɔpa tete akora firi obi a wo mɔ. Sɛ ɔpɛ show paa. Tum, wode mesrɛ wo afa laa no. Mede bɛtum because wɔse bra no wɔne wo twe mpena no na woma ne sika paa na ahwɛ no. Ah, na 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 me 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 gya me yere hɔ. Hey. Okay. Adua ka asim ɛna wɔde prɛ na me Na akwadaa deɛ me me ba koraa deɛ me ba nyera wohu me anim a ma wohu me a me ba nyera. Yɛde akwadaa no bɛba ada no a wobɛba no. Yɛpɛ sɛ yɛsan wo ti no yɛyi wo firi mu. Wɔpɛ sɛ wɔgu wo ne wo yere awadeɛ. Enti yɛpɛ sɛ yɛsan wo ti no ne wo yere kɔware. Mete ante oge ne no kyɛ sɛ wotu sɛ wɔyɛ Kristoni paa. Enti yɛpɛ sɛ yɛsan wo ti. But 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 Mr. Akwasi Wusu, maame misa wo ne wo yere ata wo ne wo yere wɔ ma sɛn? Mpakyɛ se. Wo ne wo ne ɔgɛ wɔ ma sɛn? Me ne no wɔ mmiɛnsa. Sɛ ɔnye ma wo ne ne da meboa kafa sɛ mbisa we. Ɛne papa paa. Papa paa mpakyɛ nti wo ne ɔbaa pefo anyem da adada bere a wo ne ne da woahunu sɛ ɔnyem. Wosi me ɛda yi. Ɛbere a wo ne ɛyɛ ama pɛ da no woahunu sɛ ɔnyem. Na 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 sɛdeɛ na na ade na hyia yɛ no nti na ɛbɛyɛ dɛ na wɔawa ne tua. Na ade na yɛ sɛn. Atua na na nafu nafu no me kura me hu no na me yɛ mu ahye me. Ɛɛ waga ɛɛ amapa wurepu wurepu nkurɔfoɔ kuru no wahu. Ebe akyɛ ɔboa. Okay ayi Mr. Kwasi wusu adaworo ma sɛ bɛrima ɛna aka so ɔbɛba nti bɛrima yɛ to ahyɛ da nti mìíràn fɛn si ha na ɛda ne ba a obi a ne ho abɛn bi abɛka na ɛfa san ne ti ma yɛn. Mese wo hia me a mese benada me a mɛba hɔ ma daworo ma mɛba. Nyame nhyira me wura. Yo, yo, yo. Mmarima a moka no kora no yɛfrɛ mo a mokasa wɔn mo a monka no kora wofrɛ mo a na ɔmo tetɛ enti yɛda ase. Mama na mepa kyɛ wɔyɛ frɛ sɛ. Ɛ Marcos ni bɛmɛ na. Marcos okay yo yo yo. Yɛbɛsɛ di nkɔmɔ bi. Yo owusu ɛkyɛ abirempɔn papa. Yɛn nso yɛda ase. Okay ɛɛ owusu ɛkyɛ abirempɔn ɛɛ wo rapu rapu nkurɔfoɔ kuro nom mepa kyɛ wo. Ɛhɛn. Okay, meda ase papaapa. Ɛyɛ sciatica, mesrɛ 21st Century Clinic. Waba atwɛn me kakra. Na wo wura pu nkurɔfoɔ kuru no ahunu. Wo deɛ twɛn me. Enti yɛbɛtoa so na gyae. 21st Century Clinic deɛ mesrɛ mo yɛ sciatica expert nti daworo ma. Bɔ mmɔden a na kɔ na kɔ hunu wɔnom. Na sɛ wo deɛ yadeɛ bi a ɛtete wo haha wo no, wɔnom to aseɛ na mfidie a wɔnom de hwɛ yadeɛ deɛ ne ɛsɛ bebree. Ɛno nti wokɔ no ahu mfidie no atumi nsampa. Ɛnyɛ ntoro ne yɛdie. Canteen no nso deɛ 21st, 7am pɛpɛɛpɛ bɔ na yɛ ready. Ɛnka Dɔme market Avidu dan no mu Kumasi Ehwɛ Overseas. Wotra fa radio so nyane Techiman Gɔ so. Ɛyɛ fɛ wɔ 0540 311 311 0540 311 311 Mesrɛ wo, ebia woyɛ bɛrima ɛne wo mmarima yɛ mu no ɛkɔ fam, wo sisi yɛ ɔya, wode bɔ so 1 minute 2 minutes wadwene so nkuruma, ɛyɛ cancer ɛna ɛha wɔ Isha Herbal Center yɛ ne yɛ nie. Ɛne ɛde Breastman capsules aba mesrɛ ma wo nsa nka bi ɛwɔ Dani Ɛba Hab May ɛkɔle na kɛ mesi wokɔ a wɔsɛ mepɛ Isha Herbal Center aduro no a ɛma mmarima yɛ best no yɛbɛyi bi ama yɛwɔ Suhum Hansa Street frɛ na gye dodoɔ kotu na kɔtɔn frɛ 0208 288099 0208 288099 ɛne na kafɛfɛ kafɛfɛ ne agye so talala talala ɛduro a ɛgye ntere ha wɔ kuro mu na akyerɛkyerɛ sɛ bɔde ma ahaban na kyerɛ sɛ nkodaa nyinaa de bɔ ampe woka kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ na nkoraa de sɔ wɔnom se talala ne nyinaa no sɛ siesie mmarima siesie mmaa ɛwɔ nam nsan yadeɛ nyinaa wɔba wonom asiesie bɛrima wonom asiesie mo nyinaa mo kɔka bɔ mu ana ayɛ kafɛ mesɛ ɔdane yɛn ba kɔle na Fred Mens Apidam Kingston Kɛba Nkran Smart ɛbɔ ɔbo ase sɛ wa ɛba mampo wusko bi ɛwɔ nkɔkɔ Jodasmas Kɔnɔngo ɛyɛ frɛ Harriet sɛsi akafɛɛfɛ mama ɛwɔ 0207 183 819 0207 183 819 Karinsic Ventures yɛn na yɛde nnopa no aba ɛnie Zara Mixture ne ne G capsules ɛyɛ fa mixture no 3 caps fa nom G capsules mmienu ɛkɔtɔ nipadua no mu a ɛgye bo yam yadeɛ no nyinaa ɛnam nsan yadeɛ abroskoto away ɛno nti nnuro yi a ɛnɛ ɔmanfoɔ ɛdɔ ɔmanfoɔ ano na wɔn wene sɛ twea pɛ di ho adanseɛ ɛyɛ kafɛɛfɛ capsules bɔmɔ ɛyɛ ɛmesɔ bɔmɔde a na ɛma wɔn nsa nso ɛnka bi sɛsi a ɛma yɛn na wonim Sesei paa deɛ ɛneɛ na kyɛ sɛ ɛnyɛ adwo, ɛnyɛ adwo, ɛnyɛ adwo. Aduro yi ne yɛde ɛwɔ dwa soɔ na kyɛ sɛ nkurɔfoɔ tu agu soɔ, yɛtu agu soɔ, yɛtu agu soɔ. Karense Ventures, Zahara, Zahara, Zahara ma wo nsa nka bi sese a. Na wo nso wobɛdi wo adanseɛ ama yɛahunu sɛ ampa Karense Ventures aduro a wɔnom de aba no yɛfrɛ no Zahara na ɛbɔ adwuma worɔf. Zahara man capsules deɛ ɛnie, mesɛ ɔbɛrima pɛ bi nom, bɛrima mpɛ bi nom, ɛmaa montotɔ bi ma mo kunu nom. Na hindi ɛba mista no nso deɛ hɛ, Diabetes ɛbɛkɔ, malaria bɛkɔ. Okashi drugstore lane, ɛyɛ herbal pharmacy chemical shop. Frɛ 0246 348334 0246 348334 ne yɛkɔ no saa. Baa herbal center wɔ se baa no pe baa nkasa wabubu agu dɛm. Bra na baa ɛnhwɛ no afei yɛma wo ɛnsɔre nyina wɔ stroke gonorrhea dam ɛfam yɛdeɛ stomach ulcer wayɛ mmerɛ wɔ mpam. Baa herbal center bɔ mmɔden ne bra to nso agogo ne ɛwɔ Kumase Agogo hospital ne nkyɛn. Mesrɛ bɔ mmɔden ne frɛ yɛrɔ 0244 083 482 0244 083 482 Na wonim Sub Solutions Limited sɛ ɛnɛ, bɔ mmɔden na bra na kyɛ sɛ w'akwantuo ho nsɛm no nyinaa. nyina no yɛhwɛ nka ho asɛm ama Nnwuma apue wɔ Romania, Czech Republic ɛna afei Ukraine. Yɛde wo bɛkɔ, wo deɛ wonni nsaano nnwuma koraa bra nsaano nnwuma bi a wowɔ biara so bra Sub Solutions Limited na yɛmfa wo nkɔ na kɔyɛ adwuma. Frɛ 0507 3835685, 0507 835685. Biribia bɛyɛ kama ɛde ama wo. Daewood Herbal Hospital, yɛne yɛde Daewood 360 capsules aba sisi yadeɛ ahotutuo ɛbɛkɔ. Daewood ointment fa twitwi baabi a ɛyɛ wo ya na fa bi nso tua mmaa ne bɛrima nyinaa. Daewood 360 ɛna kyerɛ sɛ biribiara ɛka ho a na yɛ kama. Daewood Herbal mixture nso, malaria no w'anum ato ɛbɛkɔ. Wokɔ herbal ne pharmacy shop bia mu a, wobɛnya Daewood nnuro yi bi. Frɛ 0244 8864 37, 0244 88 6437. Ɛne ɛna kyɛ sɛ ɛyɛ piwak na kyerɛ dura na wɔde aba, yɛfrɛ ne 3P garlic mixture no. Ɛbɔ adwuma rough. Mesrɛ wo da sɛ wɔnom abibiduro bi ankɔ yi ama wo a, so 3P garlic mixture hwɛ na abɛhunu sɛ ahemfo kyiriyɛ no ebi didi bi akyi ampa. Dani ɛba mesi ɛba kwale na kapidank angelos. Mesrɛ piwak na kyerɛ na ɛde 3P garlic mixture aba. Ɛsiane sɛ aduro no ɛyɛ kama na amanfoɔ di ho adanseɛ nti, wokɔtɔ bottle na ntɔ baako, tɔ du na ɛfɛ so bi abɛkɔ na asɔte. Frɛ 0248 928824, 0248 928824. Time yɛ time ɛba mixture. Mesrɛ, yɛde brato yadeɛ no so, malaria bɛkɔ, wobɛdidi. Kɛnkyɛ ɛba capsules nso ebisi immune system no. Nnuro mmienu yi, mmrɔma bi gyina ɔsato nso mu n'akɔ gyanhyɛ kɔle n'aka ɛba dani ɛba misty pfa abme Ozons Chemist Apidank, wobɛnya bi. Frɛ 0244 417669, 0244 417669. Original Wallpapers fie ɛne Alaska Star Enterprise. Original Wallpapers ahemfie ɛno nti wopɛ original wallpaper ɛne ɛbɔ mmɔdeɛ no bra Alaska. Yɛwɔ Mrs Anoche Plaza, yɛbɔ Prudential Plaza ɛwɔ Dum. Frɛ wɔ 055 411 4878, 055 411 4878. Jagris Fertility and Natural Health Clinic, yɛsɛ bra na bɛwo. Wobɛwo awodeɛ ne wɔdeɛ ntafo ahena sa na kyerɛ sɛ wo wokɔ ɛnkora nsu wɔ fie, ɛnkora bɛsu wɔ fie, ofie bɛyɛ nika. Ɛyɛ Jagris yadeɛ nkayere nyinaa so wode bɛ Jagris ayɛ ma wo ma no ne yɛtutu yadeɛ firi hɔ. Yɛyɛ adwuma dwada de kɔsi memene da anɔpa na wɔtwe de kɔsi anwummerɛ nonum. Kumase koro no abohia yɛne Adonko Factory hwɛ no mu Nkradɛnta ɛzie hɔ ne yɛwɔ Takraze Bankyɛse Sawmill AMSS Street. Frɛ yɛn ɛwɔ 0243 40 40 83, 0243 40 40 83 ana 0543 009445. Yɛtwe ho aba, yɛba a yɛde deɛ aka bɛtoa so. Aberanteɛ wei na mɛsia no ha yi ɛnnɛ deɛ bɛsi. Wate ase? Wo start sɛ wobu wayi a wo maame tɛ biribi, wo start wo school a, you are still young. Wo som no deɛ, for now a wonya mfiri wo maame nkyɛn, wonware deɛ wopɛ mfiri ne nkyɛn, mfiri wo papa nkyɛn, you are under their roof. Nyame yɛ adom na biribiara tɔ yie ba na ɔkɔyɛ adwumaden a na esi ne yi na ɔba, maame, afei deɛ mesrɛ, mebɛsrɛ sɛ wode ne bɛma me. Ɔpere a wokɔ a, ɛnneɛ wafiri ne nsam. But for now deɛ, yɛ deɛ wo maame pɛ na asomdwe mmra. Ba na ɔbɛ fie hɔ a, mote hɔ, modidi nkɔmmɔ ogua na wo nso so hwɛ maame ka asɛm kyerɛ woyɛ dɛn aa maame ɔwɔ upper hand so, ɔwɔ upper hand sɛ daakye koraa no ɔbɛba abɛyɛ wase a, na deɛ woyɛ no seesei wotetɛtetɛ wohu no a ayɛ sɛ boys boys na woborɔfo no so ne panyin bi ɔde n'ani na ɛwura ade o, ɔde n'ani na ɛwura ade. Mesrɛ wo, wodɔ akwadaa yi, ɛyɛ wo mogya. Deɛ wobɛyɛ biara a wama ɛɛ girl yi ho atɔ no fi a ɔteɛ no, do it na ɔntumi nsua n'ade na afei daakye bi a sɛ meka wo nsa a woanya, sɛ nso a meka wo nsa koraa no a, fine, biribi deɛ wowɔ wowɔ pa wote deɛ yɛka na ɛne die na deɛ ne die nsɛm. Wo maame wonya berɛ koraa wowɔ bi a ne papa kɔ, papa mepa kyɛw, deɛ asi biara fa kyɛ me. Wonya twerɛ bi a ɛno ano no wonya ka saa asɛm wei a, wode Sunday kɔ, wokɔ hɔ, wokɔ asɔre na wokɔ hɔ, wɔn nyinaa wɔ fie na wasɔre, papa, deɛ asi biara mepa kyɛw, fa kyɛ me, mesrɛ mo, momfa me sɛ ba. Ɛno ano ɛnyi ni sɛ maame ne kunu ɛbɛtumi adan n'akyi kɔ ama wɔn yɛ mpanyinfoɔ, wɔn hwɛ adeɛ. Wote deɛ meka kyerɛ wo? Good. Na montena ase asomdwoeɛ mu. Maame, ewie. Bano, bano, maame ne ne sister. Ewie. Mona, mona, mona. I hope so. Sɛ biribi ani hɔ a ɛyɛ problem. Anaa mowɔ mowɔ bi adwenkyerɛ bi. Maame no agye ato sɛ obetumi ahwɛ. Ɛno deɛ obia nnipa bebree yɛ adwuma ɛno koraa deɛ ɛsa yɛ ɔmo. Ɛbrɛ mu no yɛn ka ne saa. Nti ɛno deɛ ɛɛ wotumi gye sɛ bi a ɔntumi nhwɛ no anaasɛ wa ɔsɛ ɔno. Ɔno ara bɛka sɛ ɛɛ wɔde watena hɔ na na wote akwadaa wei no. Na ɔno bɛba no ɛyɛ bɛyɛ sɛ ɔno na. Daabi sɛ ɔde ɔbɛkɔ sukuu. Na akwadaa no bɛyɛ dɛ ɔdi. Sɛ deɛ ɛkɔ wɔn dware do. Bɛyɛ dɛ ɔma no. Ɛsɛ deɛ ɔmaame na ɔma ne nufu. Maame, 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 wei deɛ deɛ ɔnya ne sɛ, sɛ sɛ akwadaa no ɔkɔ ne maame hɔ. Nti ɔkɔ ne maame hɔ deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛtumi ate ne ba. Sɛ ɔkɔ sukuu a ba fa no kɛ sɛ ɔkɔ sukuu sɛ maame fi sɛ. Maame na di kɔ ɔbɛfa. Sɛ ma maame fi sɛ. Maame nya wo sɛ deɛ woka no bɛyɛ wɔ kora. Sɛ maame fi sɛ ɔkɔ sukuu na akwadaa no ɔntumi nhwɛ no a, ɔbɛbi a ɔbɛtumi afrɛ. Ɛyɛ me ba o. Mommra mommra mmɛfa akwadaa no. Na momfa no nkɔ nkɔla no ha. Mekɔ hɔ anaa mekɔ ha. Wonim sɛ amammerɛ mu no yɛdi yɛn adeɛ, yɛnni agyadeɛ deɛ. Wonim sɛ mfasoɔ so amammerɛ mu no yɛdi nadeɛ, yɛnni agyadeɛ deɛ. Yɛnom asomdwe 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 wɔ mu a, momma yɛnom mu pɛpɛɛpɛ. Yoo, nsa kɔ na nsa ba, mese mɛhwɛ me nana. Meka sɛ mentumi nhwɛ no, ɛna me bɛgye sika bi ato wɔ wo hɔ. Ɛyɛ ɔno na ne ba awoɔ na ne mogya wo ba no ɛne a wo ba no ntumi nkɔgya nsa no fa no. Ɛnyɛ nti mesrɛ mo ɛhɔ deɛ moma yɛnkɔ hɔ sese na kyɛ sɛ sese asomdwoeɛ na yɛn nyinaa yɛnom ano a asomdwoeɛ guo mu na yɛwɔ sese a yɛnom ano na sɛ maame yi ka sɛ maame te ase mentumi sɛ ne nana yɛ ɔdi totorɔ ɔno na akwadaa ne maame wɔ ɛte ase ne nana te ase na ɔnyɛ ɛyɛ nti mesrɛ mo maame ka wakoma to yi na yɛmfa asomdwoeɛ ntena. Deɛ woyɛ yi na ahwɛ yɛ na wɔatumi fi ne so na ayɛ fa ɛno nso ɛmmoa mo because ɛdeɛ abusua no mmienu no ɛba bi adi mu a ɛsɛ sɛ ka mo bom nti ataa kɛkɛkɛkɛ na wɔn nyinaa ɛmmoa mo ɛmmoa mo akwadaa na wɔwɔ sɛnta akwadaa wɔ sɛnta no ebeduru bi sɛ akwadaa wei a mo mo ma nneɛma ayɛ saa no mo nyɛ mo ndu akyetena mo yɛ saa mesrɛ mo mesrɛ mo mesrɛ mo Fidos any problem biara. Those a problem a ɔwɔ ara ne sɛ ɔpɛ sɛ ne ba bɔ bra nya baabi gyina. Sɛ ne ba no kɔ ne sukuu na sɛ ɔsɛ obi a nnɛ mayɛ busy nti bi a ataa momma mɛgya akwadaa no nkɔ fie a, mɛnya sure sɛ mobɛka sɛ yɛn nso yɛnkɔgye no because sɛ ebia no yɛn nyinaa yɛyɛ akwadaa no yiyedi ho na yɛhwehwɛ nti sɛ nnɛ mɛwɔ akyɛ sɛ na sɛ ɛba bɛsi me mu a ɛno mfomso a ɛwɔ ho ne sɛ seesei no a ɔte hɔ no a ɔnyɛ nyɛ ready sɛ wayɛ busy anaasɛ ɔkɔyɛ adwuma bi a ɛde ɛhe bɛba sɛ ɔtumi hwɛ akwadaa no deɛ. Bisa no, bisa me nua, me nua kɛseɛ no, day one a Hamdi a woyɛ, da bi a wɔkɔ ba, metua me nua ne ka o, ɛna ɔhwɛ akwadaa no, bisa Hamdi a sɛ medi tora. Metua me nua ne ka o, nyɛ sɛ bi a 3 months ni, metua me nua ne ka, bisa Hamdi, meboa, meboa. Ɛna ɔba bɛhwɛ akwadaa no ma. Nti sɛ ɔbɛtumi ahwɛ akwadaa no nti wo deɛ sukuu mu sɛ ɔbɛkɔ osuo ɔbɛkɔ mu no akwadaa no deɛ ɔbɛwɔ hɔ na akwadaa no akwadaa no ɔyɛ wo nua ɔwɔ ne maame nkyɛn sɛdeɛ ɔwɔ maame yi hɔ no a yɛreka no ɛnyɛ maame no nso dea ɛyɛ mo nso mo dea bi nti mekyɛ sɛ kwan yi a yɛn nyinaa bɛfa so akwadaa no bɛnya ne baabi agyina ne baabi a yɛn nyinaa pɛ sɛ yɛhu sɛ wɔgyina no ɛno nti na yɛahyia yi. Ɛda bi na sɛ Filos fii sɛ ɛnnɛ deɛ nka mehia maame no mmoa kakra wɔ biribi mu a, ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛnnɛ no a yɛkae no a wampene sɛ mede no rema mo nnɛ no nti no ɛne me nna koraa nkɔ akwadaa no ho koraa bio. Ɛno nso so nyɛ saa na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ. Na deɛ yɛrekyerɛ nyinaa ne sɛ akwadaa no yiyedie nti no ɛne ma asomdwoeɛ bɛba fie nti no ɔno deɛ ɔnkɔ ne maame hɔ. Ɔkɔ ne maame hɔ nso a ɔno na ɛyɛ baatan, ɛsɛ sɛ ɔde ne ba kɔ. Ɔntumi nkɔtena maame hɔ berɛ a ne ba no akɔdi ha. Ebia mebisa biribi a ɔmo nnya mma me, Nyame tumi ne Nyame ahoɔden nti. Sɛbi, sɛbi, w'anim a, kosua na m'apampam yi, me nan twitwa yɛ deɛ a, mehwɛ me mma ma ebi so abɔntensofoɔ ma meyi bi gu, ketewa wei, ah. Nti, nti, nti abusuafoɔ, eh, I think sɛ yɛ yɛ awie asɛm no a, maame ataa yɛ ɔte ne nkasa. Wo na yɛde akwadaa no too wo. Wo na yɛde akwadaa no too wo. Wo haw paa ne sɛn? Na yɛnwie asɛm nyinaa nnɛ na asomdwoeɛ ba. Wonni biribiara. Akwadaa no woda so gye tom sɛ ɛɛ wo nana no anaa woapo no sɛdeɛ wopoo no wɔ sukuu no? Mesewa. Mesewa sɛ woda so. Ah, dabi, ɔyɛde ne too no ankasa. Yɛde ne too no sɛ de to ne ba din. Ah, okay. Na asɛ nsɛnsɛm na ɛkɔɔ so ne sɛ afuo ba no ɔyɛ sɛ wapo no so ɔsɛ sɛ wayi ne nsa afi so. Akwadaa ɔnyɛ nni ayi kura sɛ yɛde no ato no ama no. Ɔtete akwadaa no abrabɔ mu. Nti ataa ka biribi kyerɛ wɔ saa asɛm no ho. Ɔtete. Ka biribi kyerɛ wɔ saa asɛm because sɛbi akwadaa yi nti daakye sɛ akwadaa yi sɛ daakye akwadaa yi bɛnyin na ɔbɛte sɛ yɛde me too maame yi ɛna ɔfɔ ɔpoo me a wode wɔasusu ampa sɛ wɔn obi dɛ sɛ akwadaa yi nyini daakye na ɔbɛte saa asɛm yi a nti de ka biribi kyerɛ wɔ ho na Yɛn mama kɔ aba de ba akoma mu nsɛm dwumadie so akoma 87.9 FM ɛnɛ yɛ nnɛ nyame yɛ adom ɛbrɛ da asɛm wei ɛbɛtoa so na ɛbɛyɛ dwe ɛbɛyɛ dwe nyɛ asɛm ketewa abusuafoɔ no nyinaa ato me nkra sɛ akwasi wusu ba a wɔn ne nnɛ bɛba enti mesrɛ benada deɛ hɛ ɛneɛ ama ama pa nso ba a ɔno nso ne ne cruise nti ɛha bɛwu ɛha bɛpae nti nyame yɛ adom ɛbena da yɛbɛto asɛm no so sɛdeɛ ɛteɛ biara na akoma mu nsɛm dwumadie no atiefoɔ yɛgu so ada yɛ um, akoma akyɛdeɛ eh, yɛgu so a yɛgyegyeɛ nti no um, nnipa binom ɛde wɔn nneɛma aba um, Sandra mɛmɛnya list no nso ɛwɔ ha sei ɛnɛ yɛn nua bɛrima Edward Edward ɛwɔ US ɔde ntoma Ntoma GTP new star ne ɛnyɛ asɛm ketewa bɛma ɛnɛ nyame nhyira wo papaapa wɔde aba um, yɛn nuanom bi nso de sika aba um, 345 130 150 10 cedis 20 cedis 500 10 cedis uh, 30 cedis 1010 uh, 1200 um, 505 20 cedis eh, sika no dɔɔso na me ne dɔkta bɛtwetwe nkɔmmɔ nti yɛba a mede ne nyinaa ɛbɛka ho wɔn a wɔde thousand ba wɔde 500 ba eh, wɔn a wɔde 2000 ba kyɛ sɛ nyame nhyira mo papapapapa eh, ntoma milk ɛmo eh, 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 kyɛ sɛ anwa tomatoes indomie ntaadeɛ Ɛɛ, pampɛse, nkwadaa ntaadeɛ ne ho nneɛma a yɛatwerɛtwerɛ de ama me wɔ ha. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa nti sɛ womfa wo deɛ mmaeɛ a, adaworoma December bosome no mu deɛ ɛwɔ no yɛkɔ. Ɛno nti fa deɛ bra. Mɛtoa so na Dɔkta Brɛ Naaso ɛne Dɔkta Grofine ɛni nkɔmmɔ. Papa, me mu ha. Yeah, anuaba. Na apɔm te sɛ Nyame awia adom yi. wɔde akyɛ yɛn. Grofine adaworoma nti yɛn ho aden abere Sɛdeɛ biara. teɛ. Biribi yɛ Yɛn mogya ne di Grofine. Kama afisane kama yɛn kama nipadua kama mu. kama. Yɛn skin yɛ fɛ. Fɛ. Yɛn menses kɔ Biribiara. yie. Yɛda yɛtumi da. Oh. Ɛno nti Yɛn sɛ yɛtitiritii nyinaa agyae. Yɛayɛ fine. Yɛto ase yɛtwetwe yɛn nyinaa agyae. Ɛfiri hɔ. Saa. Eh, eh, living testimony na gyina hɔ no. Me nso me koraa meyɛ living testimony. Na na kura living testimony. Grofan deɛ wo no bi a yɛhu a yɛmusa yɛhu wɔ a ne yɛhu sɛ wo no grofan. Nokwasɛm. Okay. Doc, ɛne ɛyɛ nkɔ. Yɛbɛkyia w'atiefoɔ. Na sɛdeɛ da biara yɛka no ɛduru mmerɛ sɛ yi a na wafrɛ wo nua Sɛ seesei yɛaduru adesua, yɛreba abɛsua yɛn nipadua no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yareɛ nni yɛn mfumu. Nti yɛde nɔmba no reto dwa na yɛatoa so. Na nnɛ deɛ yɛbɛtoa so anaa deɛ yɛbɛka no yɛ menstrual disorders, nsabuo mu ɛhaw. Nti frɛ wo nua na ɔno nso mmɛn afidie no na ɔmmɛtie nkɔmmɔbɔ yi. Yɛn nɔmba no yɛ 0244. 0244. 59. 59. 65. 65. 32. 32. 0244. 0244. 59. 59. 65. 65. 32. 32. Marcos deɛ ɛka ne sɛ Growfine deɛ aba abɛtena. Yɛde yɛn ankasa yɛn kookoo na anwene Growfine mogyaduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma nipadua no mogya no adi brane anaa agyina yie. Sɛ mogya no gyina yie a, nipadua no nso gyina yie, ɛyɛ kamakamakama. Na nnɛ deɛ ɛsɛ yɛbɛsua no yɛ yɛn nua mmaanom nsabuo mu asɛm. Na sɛdeɛ da biara yɛka no, yɛsɛ nhwehwɛmu kyerɛ sɛ yɛyi mmaa edu bi asi hɔ a, ɛmu nsia wɔ menstrual disorders. Na Ghana statistics a yɛyɛeɛ no, ne yɛse Ghanafoɔ nyinaa yɛ 32 million. Na 32 no, sɛ mmaa koraa wɔ mu 20 million a, na kyerɛ sɛ mu mmaa no 13 million wɔ menstrual disorders. Nti ɔntee sɛ saa mmaa nyinaa bɛnya ahotɔ yi deɛ, ɛneɛ benada biara maako me ne wo tea. Yɛrebɔ Grofan ho dawuro ama obiara nom bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛnya so ɛno ne deɛ. Na sɛdeɛ yɛka no, saa mmaa nsia yi, Nyame anyɛ adom a baako nnya ba wɔ ne menstrual disorders anaa ne nsabuo wanhwɛ ne yie a. Nti woanhwɛ wo menses yie a, wonnya ba. Emu baako bɛnya fibroid. Saa mmaa nsia a yɛreka yi, emu baako bɛnya fibroid. Nti woanhwɛ wo menses yie a, fibroid wobɛnya bi. Obi bɛnya pain anaa obi wɔ pain na ne pain no ɔbɛ transfer ama ne babaa. Sɛ woanhwɛ wo menses yie a, wode bɛma wo babaa na ɔno deɛ no bɛyɛ severe than yours. Ɔno deɛ no bɛyɛ ya yaw paa. Very good. Nti wompɛ sɛ wode yaw agyapadeɛ bɛgya wo ba deɛ a, hwehwɛ Grofan mogyaduro no na nonom sɛdeɛ yɛka no. Obi bɛnya miscarriages. Nti sɛ wonya miscarriages a, mfa nhyɛ bayifoɔ, mfa nhyɛ wo maame bi na wahwɛ wo menses yie. Nti wohwɛ na wo menses no nkɔ yie deɛ a, na wahwehwɛ Grofan mogyaduro no na wanom. Woanhwɛ wo menses yie a, low libido, atenka, feeling, ɛbɛte akɔ. Ɛyɛ hormone. Hormone no anyɛ yie a, ɛbɛte akɔ. Na deɛ ɛkeka nyinaa, wo sɛ yɛka hormone, hormone, hormone. Nyankopɔn bɔɔ nipa no anaa ɔbɔɔ ɔbaa no, wama no hormone soronko bi a yɛfrɛ no estrogen ɛna progesterone. Ɛno na wohu maako a, wo nso wayɛ fɛfɛɛfɛ, no kama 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 kama, very good. Na ayɛ nnuama na ɛna ɛhyehyɛ mmaa nufu. Wohu wɔn akyi no a, na ayɛ kama kama kama. Saa estrogen ɛni kwan sɛ ɛboro so, ɛni kwan sɛ ɛso te. Ɛboro so a wowɔ problem, ɛso te a wowɔ problem. Nti deɛ ɛbɛma na maintain na deɛ ɛbɛma na fa level no ɛyɛ Grofan mogyaduro no. No no Grofan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛyɛ kama. Woanhwɛ yie a ɛde yaw bebree bɛbrɛ wo. Na sɛdeɛ yɛka no ara no, menses no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree. Nti twe pɛn w'afidie no na hwehwɛ Grofan sɛ deɛ yɛbɛka yi woka ho bi a, watu anamɔn no akɔpɛ Grofan na anhwɛ a ɛde problem bɛbrɛ wo. Yɛsan de nɔmba no ato dwa bio na yɛatoa so. 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Maako obi nya menses no a ɔntumi nnidi. Yɛfrɛ no ice cream period. Na ɔtwe no nyinaa ɔnnidi. Tɔfe ntɔfe, drink drink. Nti ɛyɛ nhwehwɛmu no yɛahu sɛ saa nipa no aduane biara nni hɔ anaa aduro biara nni hɔ a wɔde ma no a ɔbɛdi anaa ɔbɛnom. Nti Grofan no yɛama no ayɛ dɛdɛɛdɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa korɔ no saa nipa no ɔbɛtumi anom na ne menses no atumi aregulate na watumi adidi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya appetite na watumi adidi. Nti Grofan mogyaduro dwuma baako a ɛdi no no sɛ ɛboa wo ma wo kɔn dɔ aduane ma wodi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya nutrients ɛwɔ mu na wanyini kama. Deɛ ɛtɔ so biem ɔno deɛ deɛ aka na awɔtwe ama no aba no. Menses no menses nya ma yɛ aka na awɔtwe ama no na ɔbɔ ne nsa ano. Pre-menstrual syndrome. Pre-menstrual syndrome. Aka na awɔtwe anaa n'enum ama ne menses no aba no. Ɔno problem no no. Obesu saa kɔpem sɛ menses no bɛba. Ɔno problem no no. Nti wɔnhwɛ Grofan mogyaduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa no. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa amenorrhea anaa amenorrhea. Ɔno deɛ menses no mfie du ne mmae. Mfie du num ne mmae. Bosome num ne mmae. Hwehwɛ Grofan mogyaduro no. Wo starte sɛ wo nom a ɛbɛba. Ɛɛba so a mennyae nom toa so nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnsan nkɔfa saa ɔhaw no mmerɛ wo. Grofan mogyaduro no wonom a biribiara bɛyɛ kama ama wo. Metrorrhagia, ɛfrɛ baako metrorrhagia, wɔn deɛ bosome no wobɛtumi anya no menses bɛyɛ nan, wɔnya no 2 days na atwa kɔ ɛte, ɛwɔ mu a na mmiɛnsa na asan aba, nti ɔno ara koro nim tam a ɔyɛ no menses. Bosome baako wobɛtumi anya menses bɛyɛ 5 times, ɛyɛ yareɛ, yare kɛseɛ paa. Hwehwɛ Grofan mogyaduro no, mennyae nom no nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma biribiara ayɛ kama. Deɛ ɛtɔ so biom yɛ oligomenorrhagia. Oligomenorrhagia. Ɔno deɛ bosome no so a ɛsɔ mu ko baako pɛ wawie. Ɛma biem wawie. Ebu a bosome mmiɛnsa koraa ne nsa ama oh. Na ada ɛbɛba no ɔno deɛ ne sɔ mu ko. Fibroid na ɛboaboa no twɛn ho no. Hwɛ Grofan mogyaduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyi saa haw nyinaa afiri ho na wade wo ho. Wo starte sɛ wo nom na ɛba a mesrɛ wo mɛnyae Grofan no nom. Fa yɛ w'aduro no nom na mmoa na ɛnhyehyɛ wo kamakama na mmoa ma w'awodeɛ no mu nyɛ kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wopɛ awo a wobɛnya. Yɛfrɛ biribi dysmenorrhea. Dysmenorrhea. Ɔno deɛ ne menses no ɛba a yaw ma a ɔmma adwuma. Ɔfefe ne ho, ne nan koko mu po, ne ho woso, ɔntumi nsɔre, wo koraa bɛyɛ mmɔbɔ. Mesrɛ wo hwehwɛ Grofan mogyaduro no. Dysmenorrhea ɛyɛ yaw, ɛyɛ haw. Hwehwɛ Grofan mogyaduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama biribiara ayɛ kama. Yɛwɔ menorrhagia. Menorrhagia, ɛno deɛ ɛmma but ɛba a ɛntwa. Bosome mmienu ne ntwae. Wagye park na wagye park na aka so. Bosome mmiɛnsa ne ntwae. Mhm. Ɛyɛ haw kɛseɛ. Mm. Hwɛ Grofan mogyaduro no mhm. Na mmoa ahwɛ yi a ɛde haw obi mogya tumi tu no ara ma yɛde no kɔ hospital. Na wei deɛ tumi de ha brɛ wa wadeɛ na bɛrima yi wɔpɛ hɔ akɔ anaa. Ɛno deɛ ɛbɛtu kwan ɛɛ na bosom mmienu paa deɛ me bɔs bɛsoma me mesrɛ wo a grofa abagyaduro no yɛdodo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛyɛ kama. Endometriosis endometriosis ɛno deɛ nyame anyɛ wadom a wonnya ba ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ paa no woanhwɛ ɛbɛtumi atwa wawoɔ. Hwehwɛ grofan mogyaduro no na adanseɛ aba sɛ saa nnoɔma weinom nyinaa no wɔn a wɔnom grofan no ɛkɔ. Hwehwɛ grofan mogyaduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo. Na wei a yɛka nyinaa no deɛ yɛakyerɛ ara ne sɛ woanhwɛ wo menses yie a wo a wonya no kyerɛ sɛ Nyankopɔn wamfa ɛba ankame ɔdasani biara anaa ɔbaa biara. Wɔde wo nkosua guu yam na woanhwɛ yie na woannom grofan amma nkosua no anyina a ɛde problem na ɛbɛbrɛ wo. Sɛdeɛ ɛka no yɛn nuammaa binom nonom contraceptives ɛma nkosua bebree so emergency ebi a ne bɛrima ahyia emergency bi na ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔno deɛ da bi a ɔbɛnya emergency ɛde ya ɛɛ da bi a emergency emergency no so ɛsɛɛ nneɛma ɛhye nkosua no ɛhye nkosua no ase nyinaa nti wɔahwɛ yɛ nkosua 1 million egu yam ne nyinaa bɛhye. Wobɛkɔ kɔnfoɔ akɔpɛ ba wonya bi. Hwehwɛ gurofa mogyaduro no na deɛ aka no ɛnyini ntɛntɛm na ɛwɔ 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Mmerɛ no nti wokɔ Takoradi a Boakye Ansa wobɛnya Grofine. Pɛna Herbal wobɛnya Grofine. Takoradefoɔ bɛkɔ AA Mensa anaa Nimdeɛ. Cape Coast foɔ bɛkɔ Boakye Ansa ɛna Pɛna. Very good. Kasoafoɔ nkɔ Dependable ɛwɔ Detus opposite Detus International School wobɛnya Grofine. Kingswalk Herbal Accra Okanshi Drug Lane wobɛnya Grofine wɔ hɔ. Joe Para ɛwɔ Bɛkyɛm. Goɔsofoɔ nyinaa bɛkɔ Linda hɔ ɛwɔ New Market hɔ. Baabi a wobɛnya Grofine yɛ mmerɛ no nti sɛdeɛ yɛka no hwehwɛ Grofine mogyaduro no nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛntwa wawoɔ ɛfiri sɛ Nyankopɔn wamfa awoɔ ankame ɔbaa biara. 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Deɛ ɛka ne sɛ nonom Grofine na yɛ fine. Nti yɛde nkɔmmɔ no bɛsi a dasɛnnɛ ɛbɛsan ahyia. Nyame nhyira wo papaapa Dr. Grofine. Hyɛ ne nso sɛ nyɛ biribia ne yɛde yɛ Grofine, sɛ yɛne ankasa yɛ kookoo ɛne yɛde ayɛ Grofine. Na wonim kookoo deɛ yɛde yɛ ne mmoa a ɛboa yɛn. Ɛno nti Akoma FM. Grofine no bi na biribia ɛnyɛ kama ɛmfa ɛma medin ɛde Marcos. Ebia wote wei na wo nso wowɔ haw, wowɔ Akoma problem, FM. Wowɔ amanneɛ. Yɛnnua bɛɛ yi nnipa mmiɛnsa nanso so Nyankopɔn te ase. Ebia na wɔ the same problem no bi. Bɔ mmɔden ne fa bra Akoma mu Nsɛm dwumadie so. Yɛwɔ Asokwa yɛne Kumasi City Mall no ɛna ɛdi nhwɛnimu. Asokwa yɛne mall ɛna ɛdi nhwɛnimu. Ɛno nti bɔ mmɔden ne fa w'asɛm no ɛbra. Woba a ebia na wayera kwan na wafrɛ no wɔ 0203933582, 0203933582 na wode ba a yɛbɛsom ne yɛaka ɛde ama wo. Yɛwɔ Asokwa yɛne mall ɛna ɛdi nhwɛnimu. Akoma mu Nsɛm dwumadie no ɛno ano aso gu so a wo ɛkyɛ sɛ wotie. Ɛnɛ yɛne ɛyi amapa yɛamapa ɛna afei yɛne Akwasi Wusu, Akwasi Wusu a yɛwerɛ pi no saa pɛpɛɛpɛ nso ɛna yɛne Ɔgɛ ɛne Julie. Ɛnɛ ɛyɛ mesi bomfrɛ tɛɛ wɔntie bi a wayɛ hɔ nanso sɛdeɛ tie bia no yɛbɛtoa so. Nyame yɛ adom a ɛbena da. Ɛno nti akoma akyɛdeɛ no bɔ mmɔden no fa adeɛ ba. Ebia na wotwam wo sika kura wobɛtumi awura mu. Woba a wosi mepɛ woba a wosi mepɛ Akoma mu Nsɛm office. Woba a yɛbɛgye ne yɛde ato hɔ, yɛbɛtwerɛ wo din na afei nso wopɛ sɛ yɛbɔ a yɛbɛbɔ akyerɛ sika koro a wode baayɛ. Ɛno nti bɔ mmɔden a deɛ wowɔ bia ntaadeɛ mo deɛ wowɔ bia nso yɛn nsa ɛbɛsom wodeɛ. Ebia na wowɔ haw bi, wowɔ problem bi ɛwɔ Akoma mu Nsɛm dwumadie yi akoma akyɛdeɛ no. Akyɛdeɛ no. Aha, wopɛ asɛmbisa bi akoma akyɛdeɛ no so Nkyerɛkyerɛmu bi. Nkyerɛkyerɛmu bi a bɔ mmɔden a na wodeɛ frɛ me 0245 301462, 0245 301462. Na wowɔ nneɛma bi nso wɔ baabi a woka a, wofrɛ me a, ɛno nso yɛbɛba na yɛaba abɛfa nneɛma no ne yɛde aba adwuma mu. Yɛatwerɛ wo din kama na afei yɛbɛtena ase yɛabɔ de ama wo. Sika wode ba a, ɛno nso yɛbɛtwerɛ wo din. Ɛwɔ wopɛ sɛ yɛbɔ a, yɛbɛbɔ de ama wo kama na biribiara yɛ fɛ. Ɛyɛ Jehovah Medical Center, ɛno na panel discussions wɔn na afa ho ka. Dr. Charles Ansah wɔn na ɛde atenka power capsules awia yi wɔde aba. Doctor Nyame nhyira wo. Na mmaa ne mmarima bi nni atenka. Nanso, ɛnnɛ wode atenka power capsules baeɛ a yɛsɔ hwɛ yɛn no nom yɛn no, seesei ama w'adeɛ a ɛreguo ne nyinaa no ase aka asom yɛ a ayɛ twann sɛ Asante Akyem bɛnkɛn. Ɛno nti mesrɛ wo ada wɔ biara ɛtumi nom atenka power capsules no bi. Jehovah Medical Center wɔ Paraku Estate Ataseman so. Yɛn ne yɛde baeɛ. Frɛ Doctor Charles Ansah ɛwɔ 0591 825365, 0591 825365. Wofrɛ a Yɛbɛma wo nsa aka Atenka Power Capsules no bi. Na Ahemfie Natural Health Center so na yɛde Femika aba. Wɔba fa hohoro w'akosua kumaa anum. Nka bɛkɔ ode pua nso ɛbɛfiri hɔ de ama wo. Probiatherine nso na yɛde aba yi. Ɛtreati sexual infections ɛfiri mmaa na afei mmarima ho. Novel de Power Capsules, kooko, ne nyinaa aseɛ bɛtutu. Mfidie a yɛde sa yadeɛ deɛ, ɛyɛ Ahemfie Natural Center. Ɛhɔ na mfidie papapa wɔ. Yɛwɔ Ahensan Estate, yɛbɛn Good Shepherd Junior High School. Frɛ 0555 902989, 0555 902989 anaa 0245 11 12 91. Pastor Julius me mo akɔ aba. Ah, me gye so. Nana Akua mo akɔ aba. Yɛ na ma. Evangelist Ame me mo akɔ aba. Oh, Pastor Julius, eh, yɛn hwɛ asɛm a ɛda bɔ. Sɛ Ghanafoɔ mɛma mmaa no ahyɛ aseɛ repu repu. Moma ɛnyɛ wa na. Woyɛ yɛbɛ repu. Sɛ nika deɛ ɛbɛhyɛ a yɛnhyɛ sɛ skirt nso a rape anya abam maa yɛkyɛ yɛ tiefo nyinaa ne adɔfo nyinaa. Sɛ mi mi akwasi wusu bɛba ɛgya akwasi wusu bɛba. Onye nyini o. Yɛbɛhunu sɛ yɛ rape ana. O maa yɛ rape no ɔyɛ maa bɛ bɛ gya ni. Mi mi gye ne sɛ yɛ rape. Yɛ rape akwasi wusu a. Na ɔbaa no dabra no wanyam dada na ɔpɛ wɔ bi de ama no. Ma wa ya rape na mi deɛ mi nta sɛ sɛ obi ti mi rape na three months pɛpɛpɛ na na ɔno no mu ma o rape no sa anyam. Ɛno na mi nta ase no. Ɛmaa ni bi rape o. Ɛmaa ni bi rape bebree rape mɛɛma no. Na ɛno na mi nta ase nti kwasi gye sɛ ɔba bɛ kyerɛ mu deɛ nti a obi rape a ɔnyam. Ma mi da sɛm sɛ ɛɛ. um, sɛ wohwɛ back pass ɛkɔɔ so nyinaa na am sɛ problem wɔ ho mm-hmm. problem wɔ back pass no nyinaa because maame a yɛfrɛ no gyina so yi deɛ ɔno na ɛkyekyɛ mmaa yi ne menim adwuma a ɔyɛ sɛ yɛde kuromɔfoɔ ma ama no sɛ ɔnhwɛ so deɛ a memenim ah maame Julie menim sɛ ɛ roma fo asɔ dɛ ɔna eyi ne sɛ kuromɔfoɔ mmaa nya ɔna hwɛ ɔmo so ɔkyekyere kurom sɛ ɔba bɛware a wona wokyɛ mmaa kyɛ sɛ ɔbaa bi yɛ kɔ a ɔna ɔna bɛrima wei yɛ wo deɛ mede wei ama wo ɔnso mede bi ama na wankyɛ ne yie nti amoa no wantumi ankyɛ mmaa no yie ma ɔhu sɛ ɛɛ saa medi ɔbaa bi ho adanse akyerɛ obi no sɛ wosɛ wobɛyɛ saa ma na wonim nipa no pa kɔsi aseɛ sɛ nipa wei deɛ akwasi wosomadi no ma wonni problem biara ma anyɛ saa saa adansedie no ayɛ hu this time sɛ yɛ introduce obi obi ama obi wɔ awareɛ mu adwuma mu no saa ne ma ayɛ a big problem sese a sɛ wonim nipa no pa yɛ ni anim saa mama ababa yɛ ɔbaa maame yɛ ɔbaa ha yi medi ne ho yaw bebree o medi ne ho yaw paa na ɛmaa mo a moyɛ mo ho atamfo ma nyɛ nokorɛ sɛ ɔnim sɛ papa no ɛne ne yere te nyɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ da ɔnim paa na sɛbi o sɛ adwaman na ɛyɛ no o sɛ kunu no ɔpɛ o sɛ ne ho na abɔ ne ho so o ɛna ma owiawia ne ho a juli ba yɛ wɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ nyɛ ɔna de ma o ɛ papa yiri mpo ɛfɛn sɛ ɔno nso baa so ɔgɛ nso baa yɛ ɔgɛ nso sɛ ɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɔno kɔ ɔnyɛ awo mpo eti sɛ juli na ne ma wa ne yiri nim ho hwee ba bɛrima naa nso baa kɔ bɛrima no nso kora sɛ ɔno deɛ ɔno nim hwee na ɔde awurepu na awurepu no ma ade na ɛ ɛ ɛ maame wɔyɛ ne ho saa ama ama paa ama da paa na asa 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 ka ama paa. ama pa mm. ɔno deɛ no yɛ ama pa yɛ ama pa ma mi deɛ ɛɛ ɛɛ sɛbi ɔyɛ ɔbaa ɛna obiara nka sɛ sɛbi ɔni ɔbaa fon ana ɔyɛ nipa fon mm. ɔmpɛ ɔno ano deɛ sɛbi sɛ ɔno no paa na wo kunu ne na te a ɛna nka obi bɛta ho sɛdeɛ ɔba bɛta no na wo a ɔsɛ pere sɛ sɛ ahwɛ no na nka ɔbɛte aseɛ sɛ sɛ ɔwo pere sɛ yɛnhwɛ ɔba no wo papa maame maame Julie ɛɛ ɛɛ ɔgɛ ɔgɛ mma no papa wo bu sɛ sɛ ɔhwɛ no anaa ɔnhwɛ no. nti sɛ wobu sɛ sɛ ɔhwɛ na ɔhwɛ no a wowo ba deɛ w'ani abere sɛ wo so mpena nkɔ a wokɔ ɛkora no maame no wɔnim ɛma ɛma bi nhwɛ yie Sɛ menim sɛ asɛsi anaa ɔbɛnten ne yere nie na kyenkyen yɛpɛ sɛ yɛsa ne ne tena mama ka nka me nko akora ka bɛrima no bɛse wo pɛ ɔno na bɛse wo pɛ o na wonim sɛ ɔyere a nka nsɛ sɛ ɔte aseɛ ma no kyɛ sɛ sɛ bio so wante sɛ ɔmfa wo so mfa wo nkɔto ne mpa so ɛne nkɔ nkɔda ɔnya wo saa na sɛbi adwembɔne wɔ yɛ tirim nti yɛnim paa sɛ ɔyere kyenkyenkyen a yɛpɛ sɛ yɛsa ne ne tena ana na ma yɛ ho atamfo saa mama yɛbɛsɛ akwasi wusu so ɔbɛba yɛmfa nso yɛ a ɔba nkyɛkyɛmu bi a obi a yɛbɛhu no afei yɛde ato baabi ɛsɛ sɛ yɛde to a ɛbɛboa yɛ nyinaa na mma nhwɛ yie mede adeɛ a mɛka kyerɛ mmaa no no ma ɛɛ yɛgu so ayɛ srɛ tiefo na wei deɛ ne yɛ twɛn december no nyame adom ɛnɛ yɛ seventh december kyɛ sɛ aka bɛyɛ na ɔtwe baako ne ɛnna bɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ num bi na yɛde akoma akyɛ de dwumadie no ɛɛba so ɛwɔ yɛ ama abusuafoɔ Mo na mo aboa yɛn nyanka bɛdidi. Wɔn bɛhyɛ atade, wɔn bɛnom. Yɛn yɛtɔ yɛn mɔɔtɔ a yɛnom no, wɔn wɔn ni obi a ɔbɛtɔ bi ama wɔn. Ɛyɛ yɛn ara ne aboafoɔ. Yɛn ara na wɔn su a wɔn no suo eduru yɛn anim. Yɛsrɛ mo, ɛmo, anwa, mm, biskit. Akoma mu nsɛm yadɔfoɔ. Yadɔfoɔ a. Ɛnyɛ nya mɛyɛ yɛn na mo bisa mo bɛyɛ bi anaa mo bɛyɛ bi anaa mo bɛyɛ bi Nipa bebree sɛ IMD boutique sɛ maame obusa ne ho asɛm. saa na fogo mu nyinaa busa ho asɛm ti yɛsrɛ mo afei na aduru soɔ ɛmo ne anwa aduane kyɛ sɛ yɛbɛnua aduane akyɛ ama wɔn. yɛn nkyɛn deɛ ba teɛ yɛn start yɛ wɔn sɛ maa kɔɔ so na mo nyɛ bi buro yɛn mo nyɛ bi enyanka ne akurafoɔ mo nyɛ bi yɛsɛ yɛ bi wɔn dɔ yɛn nti da na so nti afei na abirɛ na duru sɛ bia na wɔn wura fi mm. bia na wɔn ayɛ wɔn ayɛ sɛ wɔn twɛn last minute last minute na ɛbie deɛ obiara wɔ ɔdɔ mu sɛ ɔbɛyɛ ama akoma mu nsɛm mm. biara mm. ɛwɔ akoma akyɛdeɛ no obiara nhyɛ asɛm fa ne deɛ mmra. Sɛdeɛ ne yɛka no sɛ bi a wowɔ baabi a kwan wa na wo nneɛma wontumi mfa mma a sɛ wofrɛ 0245 a na 301462 wofrɛ saa namba no a baabi a wowɔ biara yɛbɛwura hɔ ne aba bɛfa ɛde abrɛ wo baabi a wowɔ biara yɛba yɛtwerɛ wo din na yɛabɔ yɛbɔ sɛ wopɛ sɛ yɛbɔ nneɛma dodoɔ biara sɛ wopɛ sɛ yɛmmɔ de obi a wonni problem koraa yɛbɛbɔ ne nyinaa de ama wo yɛbɛbɔ ne nyinaa de ama wo nti yɛsrɛ mo momfa mmra na ɛnhyɛ onyankopɔn ɛne onyane yɛmfa mmoa yɛamɔborɔfoɔ Ɔnyanka, ɔno a ɔna ɔdi dɛm, n'ani afira, n'ani atwitwa, ɔte hwii mu. Yɛne saafo nyinaa na ɛbɔ ade mu ha, ɛna wɔn ato nsa adidi na ayɛ fɛ. Mo maa mɛboa yɛ saa kwan no so. Medase Pastor Jerry ɔsɛ min fever mix Doctor me bɔ nsuo ɛna de aba malaria wɔ honam na ɛyɛ ɔya w'anum ato antumi nnidi wo ti na dwan wɔ wo ti fa aduro baako pɛ a yɛkamfo ama wawia yi ɛyɛ emin fever mix chemical ɛba shop Wobɛnya bi. Yadeɛ bi a na adane wo Goliat tew soɔ. Bɔ mmɔden ara na bra Amen Scientific Hospital. David wɔ hɔ. Enti woba yɛ a, yɛde taya no bɔ Goliat yadeɛ no a, wobɛhu sɛ wɔn na atutu atɔ no akyɛ sɛ yadeɛ no awei. Na yɛwɔ MRI afidie wɔ hɔ a yɛde bɔ te soɔ bɛ diagnose nipadua no mu na akyerɛ baabi a yadeɛ no hyɛ. Aduro a yɛmfa ma nom, yɛde ma a wobɛhu sɛ yadeɛ no atu pia fa gyan. Frɛ Dɔkta Amib nso wɔ 0277 001234, 0277 001234. Na Amen Scientific Hospital yɛwɔ Kejetia, yɛne Zoo ɛna ɛdi nhwɛanimu, Kefosu Travel and Tour, yɛde wo bɛtu kwan na ase deɛ mfa wo sika nkɔma connection man, obi a n'anum abae bi na ɔmmra mmɛdi wo sika no ma w'ani so nte wo sei tɛ na ɔmfa nsa ngu wo ti nka agya w'adwo, ɛɛ Kefosu Travel and Tour, yɛdi yɛn ho nni, ɛno nti bɔ mmɔden ara na bra na free working visa, free plane ticket, free accommodation na yɛde ama wo, baabi a wopɛ sɛ wotu kwan kɔ, yɛyɛ wo process no ama na san go through a yɛde wo sika hyɛ wo nsam, Kefosu yɛwɔ Kumasi Amina High Tension. Frɛ wɔ 0241 16 97 74, 0241 16 97 74. Daniel Ben Trading Center, yɛde Daniel ba mixture bɛyi tu malaria, fever, typhoid, jaundice, honam yɛ ahonam mmerɛ, w'apɔ so, nom Daniel ba mixture, Dani Tone ba mixture nso, wonni mogya w'ani so biri w'ayase yɛ wo ya anaa w'anum ato no nom bi. Dani Natural Herbal Capsules deɛ, yɛyi sisi yadeɛ yi amamman firi ma osisi mu yɛ den ma bɛrima, wogyina wo ho so yɛ aduane a ɛde ɛyɛ adwuma ɛde aduane si table soɔ ɛne deɛ ɛde anigyeɛ nso ba mpa mu. Dane ɛba ointment, w'apɔ so yɛ ɔyafɛ twitwi. Dane Prosta O capsules deɛ, wodwo nso a w'ayɛ ase hyehye wo nom a, ɛsiw kwan yɛ a wonnya prostrate yadeɛ no koraa bie. Misty Herbal, Fred Mensah Herbal, Samenko, Apidank, Adom Chemicals, Santase, wobɛnya Dane Ɛbɛn Trading Centre foɔ nnuro yi bi. Yɛwɔ Ashtown, Mmrom, yɛne Dane Pharma bɔ fipam. Frɛ wɔ 0273 392877, 0273 392877. Na wo nso ɛma wo nsa nka bi. Nana Akua. Maako, mewɔ Maa Julie so. Okay. Metie Maa Julie no, na ne nsɛm bi nsisi so yie ma me. Saa wahunu. Ae, Maako. Ne nsɛm no, wowurawura mu yie a, ɛnkɔ yie ma me. Waa wo se ɔbaa yi, wonim no. Na ɛyɛ dɛn na wo deɛ wo wonim sɛ deɛ ɔwaree no no, wo na akɔsrɛ ne maa no. Ne nua baako, ɔne no atwe mpena. Nti wohuiɛ no, ɛdeɛ ade na Maa Julie woyɛ faa ho? Enti wo ankasa no wogyina mu a woyɛ nneɛma bi wɔ wɔn ntam a ɛnyɛ papa oh. na wɔn nhunu ntia wa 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 wayɛ n'anim kristoni ɔyɛ ɔyɛ kristoni ɛna wagye Roma abɔ soɔ yɛwɔ nipa bi saa o wagye asɔre akɛntɛn soɔ ɛnso bɔne nko ara wo deɛ wosusu wo deɛ wohunu sɛ ɛyi nipa wei deɛ ɔyɛ nipa soronko o ɔyɛ ɛhɛ ɔno na ee maako ɛnyini ni ɔyɛ dangerous ɔyɛ aa. Anyini ni maako anyini ni anyini ni na wɔde nsɛmɔne bi wɔ mfimfini ɛyɛ dɛn na ama apaa hu sɛ ne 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 ɔbaa no ɛni hɔ ɔgɛ ɛni fie na wɔbɛtumi ataataa ne kunu akɔ wura dɛm hɔ ɛnyɛ obi na ɛmaa no obi na ɛmaa ne guidelines bi ma ne wura mu wɔ hɔ anka wɔntumi ntoa papa ne wɔ hɔ ɛna wɔnhu sɛ that time sika hyɛ ne ho eti yɛnkɔ hɔ ne yɛnkɔ nom bi na menkɔ wura hɔ anaa menkɔ gye sika bi mfiri papa ne hɔ obi na ɛmaa no saa ɛna ɔde wura hɔ Auntie Julie wɔn hwɛ ne yie ɛma ɔga nyina so ɛna Auntie Julie di yɛ ɛna Auntie Julie di yɛ wɔn hwɛ ne yie na nipa ɛna Auntie Julie di yɛ ɔne ɔyɛ ɔsɛ ɔne ɛ roman deɛ yɛnfa ne ni agorɔ wɔn a wɔn te saa no wɔn hwɛ wɔn yie wɔn hwɛ wɔn yie wɔ hɔ Yesu hyehyɛ wɔn bɔtɔ mu Yesu hyehyɛ wɔn bɔtɔ mu mm. odu a Yesu soa no ɛsoa na pampam yɛnyan no ɔno nko ara na ɛni biribia saa nkurɔfoɔ no ɔhwɛ wɔn yie na ɔgɛ na biribi taa ne ho wayɛ sɔmmorɔ ɔnom no ɔbɛhunu no na ne hɔ atu sɛ hwi. Ɔbɛkonkura no ɔno akora ne akwasi wusu no ah! mpena. Ɔtaa ne ho sɛ sɔmmorɔ ɛna wɔnom ɔgɛ ɔbɛhunu no na wanom no na ne nipadua no ɛhɔ ayɛ tuntuntuntuntuntum enti wɔnhwɛ ne yie na wɔnyae sɛ ɔyɛ kristoni ɔyɛ romani enti wɔnhwɛ yie wɔ hɔ na ama paa deɛ medi ne ho yaw sɛ bɛrima aka akyerɛ wo sɛ me ne wo twe mpena mempɛ sɛ obiara bɛhunu wo obiara bɛhunu wo ada woyɛ dan mu nneɛma woyɛ adeɛ a yɛrekɔto wagu o ɔbaa kamakama te sɛ wo a wote ha yi ɛdeɛ na wogu wo ho anim ase saa no woyɛ wo ho basaa saa no Ah! Na wo nipa a ɔbɛka kyerɛ sɛ me ne wotwe mpena mepɛ sɛ obiara bɛhu ɔyɛ nipa ɔyɛ nipa bɔnefoɔ yɛhyɛ ne yie ɔba abɛhaw ɔba abɛsɛe wo wohu sɛ nnɛ hwɛ asɛm a wɔreka wɔse woa na ade wo ho ato ano na abɛbɛɛ mu to wɔ menim sɛ maako na nkae sɛ ɔbusa sɛ ɔno na ɛbutu so ana bɛrima no na ɛbutu so ɔwɔ ɔbɔ sɛ ɛne wei deɛ nokorɛ deɛ ne bia ɛhyɛm wei deɛ ɛna ɔmo akyɛ yɛ star baako wei yɛ nokorɛ deɛ ne bia ɔde ne tu yɛ ɔde ne tu yaa de ɔho yɛ ne sɛ wawie ɛgya tu atoɔ eti mesrɛ Papa no se wɔbɛba, yɛ de yɛtwɛn no. Mm. Aha de yɛmpɛ naadaa. Deɛ yɛ deɛ deɛ yɛpɛ no sɛ waba. Mm. Ɛba no ɛmaa no bi tumi yɛ saa. Ɔnyem no ɔhyɛ da na ɔde ne ho akɔtaa bɛrima no na wabɔ agu so ɔse mede ahyɛ wo ti. Nti maa bebree yɛ saa. Mm. Nti yɛsrɛ agya Kwasi Wusu mm-hmm. wahyɛ yɛ bɔ ɛmɛtena radio kakraka wei so ɛmɛhyɛ yɛ ɛyɛ ɛbɔ bi a ɛmfata ɛbɔhunu nyame kora mpɛ saa. Nti yɛsrɛ no nyame yɛ adoma next week ɔmmra mɛgyina mu. na yɛhunu deɛ yɛbɛka afa asɛm wei ho na mmaa no bebree de hyɛ me deɛ ɛhɔ na megyina mmaa bebree de hyɛ ɛbɛtumi aba sɛ ah, aba sɛ ama paa de hyɛ eti agya mmra na wɔmɛyi n'ano yɛbɛyɛ ama no ah, ɛndeɛ yɛbɛyɛ ama no. Ɔsɛ ɔtwa ɛba paa da ne yɛ mesrɛ wo adamansa nka ɔtwa ɛba paa da wate na ɛbɛboa wo papaapa waba yɛ wo sisi bɛrima wo sisi mesrɛ wo anom nsɛn yadeɛ ɔde pua wokɔ fikyiri a wote yaw ɛkoko Eh pressure na mesrɛ wo ada wate nka na ate ko stroke ulcer deɛ wohia yɛ wɔhwɛ ɛba pa da wohia biribi abiem deɛ wohia yɛ wɔhwɛ ɛba pa da ne wo eh wogye wo nsuo wɔtwea ɛdedɛ dedɛ wɔtweɛ na wɔtwea wɔtwea agum ne wanum wanum na abɛ mu sɛ dido maako ɛno na bɛrima ne wɔbaa nom a na wɔn de kɔtaa so no a mesi inside ne de twea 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 gyae na yɛ wɔtwea na yɛ wɔtwea ɛno ano de tumi sɛ wo ada abusua makro abusuakuruwa ɛyi dɛbɛdi ama ɔmo ihu ne nneɛma ɛkeka makro abusuakuruwa junction ɛwɔ ne divine hope herbal center wɔde ɔtwɛn ba pa daba no wɔwɔ fɛ 0591 565557 ɔtwea 0591 565557. Wɔtweɛ ba pa da wɔse ɛyɛ gya no hye wawara bɛbɛ bibiduro mu samsɛn ɛyɛ Roman fada duro man fada duro wokɔ pharmacy ne chemical shop wɔse mepɛ Roman fada duro yɛbɛyi agye me herbal mixture agye din kɛkɛ ɛno nti hɛ ɛneɛ waho tutue wakyiri brɛmo wo tie fɛ dwa woɔ wo tie kyɛ sɛ wogye ho anyiɛ w'ani wusu tra se ase w'ani yiyi atɔ stroke wo spinal cord anaase wayɛ ase mesɛ wo adaduro baako pɛ na ahia yɛ Roman fada duro agye me herbal mixture frɛ Roman fada ɛwɔ 0243 11 59 48 0243 11 59 48 Grozel Recruitment Agency Grozel Recruitment wɔse bɔ mmɔden ana bra woyɛ woyɛ driver wobɛtumi aka bus enti yɛhia bi wɔ Qatar wokura license C anasa F 3500 Ghana cedis na yɛde tua wo ka Grozel yɛwɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu junction frɛ 0552 83 3381 0552 83 3381 Energy Catering Service Bra na yɛnoa w'aduane no ɛmfa ma wo wedding, wo party, w'adɔre no, w'ayie no Yɛbɛnoa w'aduane no Fried rice and grilled chicken, jollof rice, banku ne tilapia, fufu, abunabunu, light soup, fish ɛna afei nso apɔnkye nkrakra ne nyinaa no yɛbɛyɛ de ama Yɛaduane sɔ fam wɔ Ken Katrina na ɛwɔ ati sɛ Poua, Breman yɛ bɛn bɛn mu Krono main station, Makro traffic light, Suame Makro ɛne Golf filling station ɛhwɛ no mu Frɛ yɛn wɔ 0243 36 79 93 0243 36 79 93 ɛyɛ ɛ happy milk ana happy milk ɛyɛ lactose free ɛno nti wɔ bia tumi nom yɛ nyitwi nyi adoa ɛ calcium potassium iron vitamin B2 B12 ne nyinaa no yɛasoa de agu happy milk ɛmu akoda no mpanin nom akɔkora nom abɛsere wanom wɔ bia tumi nom happy milk ne bi frɛ 0558 208630 0558 208630 ɛyɛ happy milk is delicious and lactose free Happy milk ɔse happy you na ansa na eh, evangelist bɛbɛm no hyɛ ne soma me sɛ waterfalls drilling enterprise deɛ yɛn ɛne ɛse sɛ moyɛ institution anaasɛ ankorankoran wopɛ nsuo ani da hɔ na kyɛ sɛ biribi ayɛ kama yɛ deɛ yɛba a yɛhwɛ asase no so a yɛhunu baabi a yɛtu nsuo no bɛbɛ yie yɛmmɛtu wo nsuo ma asɛm ma ho ma wo ɛwo mmɛnantenante waterfalls drilling enterprise me fie wɔnom ɛna bɛtu me deɛ no ɛde maa me nsuo ɛna ani sɛ korɔgye manya haw bia wɔ ho da ɛbɛpem no ɛto nsa frɛ wɔnom Wɔwɔ Barrow New Site, wɔne Naya B Herbal Clinic na ɛwɔ Aborosan kuro mu wɔ Dweso. Bɔ mmɔden ara na frɛ Waterfall Drilling Enterprise na wɔmmɛtu wo fie nsuo no mfa ma wo. Aberɛ biara wobue wo tap no a, na nsuo reflow saa. Frɛ 0246 265707, 0246 265706, 7. Yɛboa nso da fam. Evangelist, Maame. yɛnkɔ yi. Yoo. Mm. Maame yi a wayɛ ɛɛ takoro gye mu yi ɔfa wei ma wei fa wei ma wei no yɛ maame no yɛbɛsrɛ no sɛ ɔnhwɛ n'abrabɔ yi mɛmfa roman som nkata w'ani mhm. na meyɛ kristoni ɔkasakasa na wasa ka kyerɛ maame no sɛ mhm. wabɔ dam mhm. kristoni wo kasa no no na wopia wei ma wei na wapia wei ama wei nti papa ne ne yere no wɔn nhwɛ maame no yie. Fi sɛ mmaa bebree wɔkyekye wɛre. Ama pa ntumi ma mɛtena ha ɛnfa wo nko ara sɛ ɛyɛ wo na wode ne maa no. Mm. Maame wanyini. Mm. Nti n'ani hunu nipa. Nti yɛbɛsrɛ papa ne ne yere no sɛ wɔn nhyɛ saa maame no yie. Na nipa ho ohu. Mm. Sese adeɛ baako pɛ na na nipa ntumi nyɛ. Mhm. Sese nso wɔn ayɛ. Ɔbaa kɔ bɛrima toilet so bɛrima kɔ ɔbaa deɛ so. Ma sɛ waduru VIP nkran ahomakye paa na lie. Lie bɔ hɔ paa na obi tumi deɛ ɔhwɛ hɔ no. Mmarima deɛ ɛsrɛ mmiɛnsa mmra mo nkɔ mmaa ne deɛ no so. Na so da ɔda no ɔyɛ mi na mo sɛ na masa mehyɛ hɔ na ɔbaɛ. Wɔsi ha deɛ saa baabi atumi. yɛbu so awie eti yɛnhwɛ nipa yie deɛ nipa tumi yɛ no yɛnhwɛ ne yie me papa ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ sɛ papa no ɛgya wusu ɛgya wusu ɛgya wusu yɛbɛsrɛ wo papa bi na bu nipa ɔsi nye gota gota biara ni hɔ a yɛbɔ tra gota ba bɛrima nso yɛ wadwi sɛ gota biara do na bɛsi ma nkotwa mpaa na ho da nkotwa mpaa na ho da waburu sɛ deɛ yɛ a papa wusu emu ani na hɔ. na ɔbaa de wawura wawo dɛm sɛ mahunu mehunu yɛ a na mafɛre na ɛhyɛ mu agya agya nyɛ hwee yɛde konkɔ hɔ yɛntumi wobɛba wobɛba mm. ba bɔ mmɔden ara sɛ wei ɛtoɔ ntwa mhm. ɛnyɛ gota biara na anaa bɛsim mm. ɛnyɛ sɛ nkotwa mm. mpa no ho da yɛserɛ ghana mmaa mhm. mma mo ani nna hɔ ma me nso so amapa Woahwɛ yi a, adeɛ bɛbu aka asem daakye o. Nkurɔfoɔ kunu, wɔn a wɔn kasa nyinaa na nkurɔfoɔ kunu, nkurɔfoɔ kunu. Yɛsrɛ sɛ woyɛ ɔbaa ho ɔfɛ. Mm. Tena ase na pɛ wo deɛ. Wɔn sɛ mmarima ahyia nsa bu wokɔpɛ bi anom wɔn deɛ de aba. Ewiase saa na ɛteɛ. Wosum ani ha fidie a wobɛyi agya w'adwo. Ɛna sɛ sɛ wohu no mfie num wɔn mɛto akwadaa no din. Waa wato adeɛ din. Ne nyinaa ne sɛ wɔsi fa sie. Fa sie fa kɔ ntɛm biara nso yɛ korɔ no deɛ. Ɛna ɔde wasie a mfie nkron adɛn. Ɔn sɛ sɛ apue. Nti yɛbɛsrɛ mmaa no. Wɔde wo sie ɔde wo sie wɔayi wo ho pie. Na nipa nyinaa hu na yɛ dɛn asɛm bɛba. Asɛm ba na wɔanya kamafoɔ. Sɛ sɛ yɛka yɛn nyinaa wosi nipa baako pɛ ɛna ebɛtumi aka bi ama wo. Nso wɔde wasie. Wɔde wasie. Yɛbɛsrɛ mo. Monyɛ very careful. Saa nipa no mmiɛnsa ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛka agu maame wei so. Wɔn mmiɛnsa wɔn maame nso bɛyi maame wei ama ne nyinaa ne sɛ wɔn nso apene so yɛn fa wɔn sie nti wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn sie yɛnyɛ no yɛnyɛ very careful na wiase wiase ehu ehu ɛnɛ na wɔde ayɛ obi wɔn amua o mmerɛ bi bɛba a wɔde bɛyɛ obi a wɔn deɛ wɔn ntwe ma o. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo papaapa. Nyame yɛ adom a ɛbena da yɛbɛto asɛm wei so sɛdeɛ ɛteɛ biara. Yɛretwa yɛn ho aba na yɛba a, Iona Pharmacy fo no insegment no asɔ asene wɔde Impressa capsules ne oil no aba. Ɛyi nnompe ne sisi yaw mu adwuma. Wo kotodwe ma nsa nka Impressa capsules no bi no nom bi na afei fa oil no twetwe faako a ɛyɛ ɔya no. Na wopɛ Iona Pharmacy na woakɔ akɔto Impressa capsules ne oil no bi a, frɛ wɔn wɔ 0243 123 224, 0243 123 224. Dankeba Complex Limited, wɔnom wɔ Pɛkyi Nɔmba 2, wɔ bɛn City Life Hybrid School, Nkratabora Nɔmba 2, wɔne Shell Filling Station edi nhwɛnimu. Wɔn na wɔde Dank Extra Kɛba Mixture aba. Sɛ saborɔ, w'apɔ so, kotodwe, wo kɔn, anaa mpo koraa sɛ henefa na yaw no wɔ, wopɛ sɛ mogya di afurusane yie wɔ nipadua no mu, wote ase na wosɔre a na woasensene, stroke, anaasɛ wowɔ hypertension, mesrɛ wo, w'aduro yɛ Dank Extra Kɛba Mixture. Bɔ mmɔden a na kɔ herbal ne pharmacy shop biara mu na kɔtɔ bi. Na Nyame yɛ adom a, 29th November yi ɛde kɔsi ei, 31st December hyɛ ne nso, ɛfiri eh, ɛnɛ kɔ nyinaa no, yɛyɛ free screening exercise, ɛno nti bɔ mmɔden na ɛbra. Frɛ 0266 59 3330 0266 59 3330 na gye Dank Extra Care ba Mr. no bi. Yɛtwe yɛn ho aba, yɛbɛ ɛbɛkɔ ahoma no so. Na ama watɔ yɛ. Nsuo atɔ agu so. Akwasi awu akɔ. Wosi akwasi awu akɔ. Nyame nhyira wo. Nti Phillips wode ayamde a wokɔ fie bɛn? Meda mo ase. Na Frɛ wɔn mmra. Frɛ wɔn frɛ wɔn nyinaa bɛkɔ. Bano. Na yɛnwie. Bano. Mommra. Momma me nua no mmra na montu wɔn fo, wɔn nso wɔn nkasa ha biribiara ho bi. Momfrɛ wɔn nyinaa bra. Ɛna sika no nso mo yɛ na mo ka. Sika wei sika bɛyɛ. 300 wei yɛ de 300 bɛka. Mepakyɛw akwadaa no kɔdaa hospital no bɛyɛ week yi ara ni. Saa da no meka sɛ me ne me kunu me kunu yɛ nti mede no tuu kwan nso na ɔso na ɔsu ɛna ansa na ɔno nso ahaa nti yɛyii no na akwadaa no Ma ɔmo ngyina akyire hɔ ma ɔmo mmienu ma ɔmo ngyina akyire hɔ ɛɛ ngyina ɔsisi akyire hɔ. Monday no yɛbaeɛ a Asomdwie oo asomdwie asomdwie na eyiyɛ why. Ɛde ewie a wabɛte bɛte pam o. Ɔmo yɛn present sika no pɛ wie ɛɛ ti da so ɔsɛ akora no yare kɔda hospital na nse ɛm sɛ ɛsie na ɔmo nyinaa mu bi ɛni hɔ ba ne sɛ ɛsɛ ɛho ka no si 360 nti ɔmo de aba sɛ ɔmo de ba nti nana ekura de bɛma na etu ma yɛ na afei akɔ so Ɛno nso bɛtoa. Ɛno nso bɛtoa. Yɛsrɛ mo o. Bano. Sɛsɛɛ asomdwie aba. Mpaakyɛw, wo ba yɛntɔ no nto deɛ me deɛ wate aseɛ. Bano, Wo ba nyɛ a mommra, mommra. Yɛnyi ɛ ɛ ɛ bɔɔla yi a ɛsi no nwura na ɛtu gu mu. Yɛmfa nnipa nhyɛ mu. Yɛnni nnipa bɔɔla. Yɛnni nnipa bɔɔla wɔ hɔ. Woyɛ dɛn ɛyɛ wo mogyaa. Sɛ wɔretwam na adeɛ sɛ wo se wompɛ bicycle koraa fa ne nan so na bicycle wura no rekɔ a, deɛ woreyɛ biara wobɛgyae. Ne ho yɛ wo abufuo o, ne ho yɛ wo ahyi nanso wobɛgyae na woakɔti bicycle wura no abɛka akyerɛ sɛ hɛɛ me ba na ade bicycle afa ne nan so na worekɔ. Nti wobɛyɛ ne dɛn? Wo ba de nsuo gu wo nan so a, yɛpepa yɛntwa ntwene. Yɛse mo se monkasa. Yɛn nyinaa yɛka ho ne ahyɛ akwadaa no a ɔde aba no. Deɛ meka yi woate aseɛ? Wobɛyɛ no dɛn? Abufuo bɔ obi atumi ka nokorɛ. Ɛno na obi tumi hwɛ obi anim ne yɛka no seesei ɔsɛ ɔwɔ anim sɛ pɛntoo. Ɛnso wohwɛ nipa anim a n'anim fɛfɛɛfɛ kama. Ɛnso abufuo baeɛ no. Nti wobɛyɛ no dɛn? Abufuo. Abufuo ba obiara ka deɛ ɛyɛ ya nanso yɛde ne nyinaa gu hɔ ne yɛkɔ yɛn anim. Nti mesrɛ mo, mesrɛ mo yɛn nyinaa yɛrebɛsom. Ɛma yɛsom yɛsom ama yɛn. Nyame nhyira wo. Nti nti te sɛ ɛyɛ Hamdi a ne ne maame bɛkɔ fie ɛna mo nso mo na moyɛ anuanom na ne mo bo afu no sɛ sɛsei nneɛma a ɛkɔɔ so nyinaa no ebinom adwene yɛ wɔn sɛ sɛ akwadaa no kɔ fie a maame no bɛbɔ no maame no bɛku no maame no maame no bɛmia saa na ɛwɔ amanfoɔ adwene nti sɛ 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 maame no mpo anyɛ no hwee na obi kura yɛ akwadaa yi biribi a Amanfoɔ bɛka sɛ yɛ kan. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti masrɛ masrɛ Fideus ama no ate m'ase wɔ hɔ. Nti mesrɛ mo sɛ mo nso mommoa no na akwadaa yi ne ho mma asɛm biara. Na obi anka sɛ yɛka kyerɛ mo sɛ akoma mu nsɛm fam, momma maame no mfa ne ba no nkɔ na ɔbɛku no na yɛanyɛ asɛm. Nti mommoa no. Nti abufuo bi a na mowɔ tia Hamdia deɛ ɛnnɛ na mo ne Hamdia nyɛ baako na mo nyinaa mommoa mo n'ani nka fie na nkɔba sɛ ateetedeɛ anaasɛ nneɛma bi akɔ so ama Hamdia ɛbɛsɛ afiri fie. Mesrɛ mo. Mesrɛ ne yɛsrɛ mo, yɛnka sɛ mo, srɛ ne yɛsrɛ mo, yɛnka sɛ mo, yɛsrɛ mo. Why? Yɛsrɛ mo kɛkɛ na momma asomdwoeɛ mmra. Seesei na Filos ka kyerɛɛ sɛ, Yɛ adeɛ a yɛntena mo bo afu mo sɛ monnkasa mo ho bio. Enti ɛyɛ Awurade adom. Monkɔ fie. Wo ne wo sista mo mo maame mo nketewa no nyinaa nkɔtena asomdwoeɛ mu. Ɛnna wote bɛn? Ɛbɛgye akasoma so. Oh, yɛ wia bɛ bɛ yɛ wia wia no so yɛ bɛ wia no sɛ yɛ bɛ sɛ asomdwe na sɛ asomdwe ma yɛ awo na yɛ yie asomdwe yɛ ma yɛ a wɔntumi kɔ dan bia nti na yɛ kɛ yɛ kɛ wia. Nti sukuu deɛ ma yɛ wɔ wie hɔ sɛ sukuu deɛ kyerɛ ɛyàmbi a sukuu deɛ. Wakɔ serious o. Education ni gya. Sɛdeɛ wate. Ma wo maame ani nye sɛ ampa nurse no a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no waba bɛyɛ doctor no wɔ so na wo maame ani sɛ ampa afei deɛ wonya baabi agyina. Nti mesrɛ sukuu ni menya. Awo ba no kyɛ sɛ wogya sukuu ni sɔfo nyame sɔfo panyin. Sɛ ɔkɔ sɛ ɔkɔ sɛ ne ne second so ɔkɔ akɔ akɔ ɛnɛ wo akwadaa no nam fie n'ani pere ho nikanika na akwadaa kɔfɔ ka sɛ ofi America na aba nso wɔnkɔ baabi a. So nyinsɛn ne baayɛ no. Sɔfo panyin a mebe hyɛ n'ase wɔ ne adwuma mu. Na ho ayɛ sɛ bebree nso Nyame aboa abusuafo no tena ase ne ne ɛnom asomdwoe no mu aboa ne adeɛ a afei de asomdwoe aba ma nnɛ wɔn nyinaa ka wɔn ho abom a wɔn hwɛ papa yi ɛtumi kɔ asɔre ɛko a na wama na ɛɛ na ne nsew no na abɛhyia akwadaa no na wɔn abɛgye no ɛwɔ ɛɛ star hɔ wɔn te star hɔ saa efie na wɔwɔ bepɔ no so no na wɔn de ne kɔ bi a weekend bi me me papa nso ɛɛ ɛɛba a na wɔn nso abɛgye no na wɔn de ne kɔ sa ɛɛ ɛhwɛ kwa ɛna akwadaa no kɔ matches. Ɔho, nti mesrɛ mo, mokɔ no, mode biaa nya asomdwie na yɛmpɛ baabi mfa ɛ ɛ ɛ Hamdi a ngyina, na yɛmfa ne ba no nso nnyina, na menim yie sɛ. Ɔba a ɔmpa ne papa kyɛw. Ɛno deɛ, meka kyerɛ. Ɛno deɛ sɛ wa obi wa na obedi n'anim na papa Wagye n'anim, wate. Wagye n'anim. Wagye n'anim aboa no. Wakɔka biribiara sɛ waka no sɛ nti ɔno nso yɛ agya no na wodi n'anim na wakɔkoto pa. Anaa wobɛka sɛ yɛmpɛ mpanimfoɔ, yɛntu mpanimfoɔ nka ho ma. Obi nim koraa a ɔbɛkyerɛ mu. Oh, sɛ ɔwɔ sɛ yɛhu bi nka wɔn koraa wakyerɛ mu. Wosɛ obi nim why? Obi nim sɛ yɛn papa no koraa wakyerɛ mu. Papa na wɔ 3 years o. Me me papa. Na wɔ 3 years. Ɛnɛ wo wɔ 18 years. Me ne ne tena 16 years. Me papa koraa wɔwɔ me. Wo papa wɔwɔ wɔn ɔnhwɛ wo class 1 dɛm koraa da o. Wo first school a wokɔɛ bla ne na de wo startee school. Me ne papa a ɔwoo me me maame si me nya 3 months na ɔka kyerɛ me maame sɛ ɔwɔ me. Obi papa na hwɛɛ me aa ma me wie school kɔ KTI me wie yɛ yɛ bɛ start adwuma me wie da papa ne te sɛ ma kɔhwehwɛ papa. Me stepfather osu saa. Mete hɔ afei na. Mansan mfiri papa nkyɛn bio. Kɔsi sɛ mete sɛ owu na mekɔ pa nkyɛw sɛ yɛsɛ deɛ wagye me de mayɛ ba no ɛnɛ owu yɛ ne dan a ɔno wasi fie kakaka ɔno ara ne dan a ɔdɛm kyɛn bɛn hɔ wohu sɛ asantefoɔ mpanyinfoɔ ne wii no mu na wato ahyɛ sɛ yɛmfa dan no ma no. Ɛnyɛ me papa o. Enti mesrɛ wo, kɔbrɛ wo ho ase. But Fidos na mɛsrɛ no sɛsi a, ɛsɛ sɛ wogyina mu. Because sɛ wo na wayɛ baatampa, wo na ɛsɛ sɛ wogyina mu because as akwadaa no. Yɛn mako aba de ba akoma 87.9 FM so akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ano aso gu a wotie yɛtwa yɛ ho na yɛmmra ahoma no so na afei yɛne yɛafrɛfoɔ ni nkɔmmɔ 03224 98035 03224 98036 03224 98037 0243 114497 Mepa kyɛw sɛ woba so a radio anaa TV set no dwom no na te me nka yie ne twa ne ti a na wɔafoforɔ nso nya so mmra. Wo din ne baabi a frɛfrɛ? Ah, me nua baa kosua papa bi e. Me nua bɛrima yɛn kɔ ɛ. Ah, ɔfa kwata ni ma so ma sante ma pɔn kofi ase ne saa coach. Eh, me nua baa papa na mama di ne ho yaw pɔpɔpɔpɔpɔpɔpɔpɔ. How can sɛ wanom sa na wo ba bɛsi atwe dɛsɛdɛ na ɔde wakɔto dɛm na wahoro ho na ɔne wada a anadwo ma no asɛm bɛn nie sɛ papa no ɔsɛ ɔbɛba a me nua baako hyɛ papa bi yɛkyɛn no deɛ wɔ biara so ɛne ne bɛka meda ase. Meda ase ɔfa kwata hello wodi ne baabi afrɛfrɛ. Mpasɛ mi bi bi mefrɛfrɛ asama. Yo yɛtie o. Sɛ maame no ɔwom sɛ wafom deɛ, nanso nea ɔka no minnye nni sɛ ɔredi atorɔ. Ɔntumi mmɛtena hɔ nkeka nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnna ne mmienu soɔ no, ɔbaa a wawo no nnim ne papa. Enti sɛ mfomsoɔ bi aba a, ɛno ara ne sɛ yɛbɛhwɛ na yɛasiesie. Na sɛdeɛ barima a ɔyɛ ade no koraa mpo di atorɔ wɔ hɔ sɛ ɛnyɛ ɔno no deɛ, ɛnka koraa. Medase papaapa me nua baa ɛnɛ wo nso wadwenkyerɛ wiɛ wakyɛ wodi ne baabi afrɛfiri. Hello wodi ne baabi afrɛfiri. Medeɛ ne AS Saviour. Yo yɛnkɔ yi. Mede waduru ahenema kɔkɔben. Kɔkɔbenfo abɔ ade mpa yɛtie wo dendenden paa. Nyame nhyira mo paa. Yɛma mo so ne adwuma pa a mobɔ ma Asanteman. Adwuma pa daase. Maame nsɛm deɛ mɛka kakra. Na adeɛ a ɛha me ne sɛ, maame no a ɛnam ne so nti na girl no huu papa no, me ɛ maame no megye di sɛ ɔne maame baako no, wɔn abɛyɛ baako. Nti wɔn nyinaa fa adwene baako sɛ deɛ wɔn bɛka biara no wɔnya one na wɔn nka one. Because ɛntumi mma sɛ maame no bɛka asɛm na ɔbɛbɔ wo din, wose wonnim ho hwee. Ɛnam ɔno nso so nti na wohuu bɛ baako no huu bɛrima no. Wo nso wonnim wo ho hwee, woyɛ Kristoni. Kristoni nso wokasa a, wodidi atɛm. Nyamesom mu Kristoni biara nyɛ saa a ɔkasa a odidi didi atɛm. Ɛna papa no nso no, momma papa no nso so. Papa no nsɛm a ɔka ne sɛ, ɔno bɛ, ɔbaa no yɛ okunu no. Ɔbaa biara nni hɔ wiase sɛ bi na ɔpɛ bɛrima na sɛ bɛrima no koraa mpɛ no a, wompɛ no a, nyɛ adeɛ a ɔne no bɛda da. Medase papaapa. Wode aha ɛyɛ a na watwa ne ti a na ɔfoforɔ nso atumi aba so bi. Wo din ne baabi afrɛfiri? Akoma FM. 0322498035 03224980 and 36 mepakyɛw wɔn a wɔfrɛ me a me line no mesrɛ mo ɛno ɛnyɛ deɛ obetumi de awura mu bi. Wo din ne baabi afrɛfiri? Ah, me pakyɛw, ante me ma mo adwuma yɔ. Adwuma pa da ase yɛn kɔ ɛ. Mo ayɛ adeɛ, Nyame nhyira mo ne mo adwuma pa a mo yɛ no wɔ Asanteman mu ha. Eh, me deɛ kakra a mɛka sɛ bɛrima no ɔnka nokorɛ. Bɛrima no ɔnka nokorɛ. Ɛna afei ɔbaa no nso sɛ ɛnam ne so ma ɔba akwadaa no hu bɛrima no, ɔno nso nka nokorɛ. Okay, meda ase, ɔno nso nka nokorɛ. Wo din ne baabi a afrɛ firi? Hello. Yeah, wo din ne baabi a afrɛ firi, yɛnkɔ. Hello, wo din ne baabi a afrɛ firi? Hello, yɛfrɛ me Auntie Ivy. Auntie, yɛnkɔ ɛ. Um, ma, Madam Julie no, ɔyɛ ɔyɛ ɔtorofo papapa. Onim asɛm ho no mu bi. Asɛm no apue nti ɔde sie. Akoma FM. Ɔde sie. Medase papaapa wo din ne baabi a frɛfrɛ. Ɛfrɛ me agya. Ok agya yɛn kɔ. Mepakyɛw deɛ maame no ka ne nyinaa ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ na papa no na ɔmpɛ sɛ ɔka nokorɛ. Ɔho nti monhwɛ na asɛm no ɔsɛ ɔbɛba a yɛn nyinaa no yɛtwɛn aha na deɛ ɛbɛsi biara no. Aha wo sɛ sɛ hwɛ papa no ne maame no ne ne yere no wɔn nyinaa kɔgyina faako. Papa no deɛ ɔkeka no nsisi so. Medase papaapa deɛ ɔka ne nsisi so. Hello wo di ne baabi afrɛfrɛ. Hello. Yɛ wo di ne baabi afrɛfrɛ ne yɛn kɔ. Me nua bɛrima papa bi eyi. Okay. Akoma FM. Ah, ɔnyɛ akosua. Ebi a papa no, me mpɛ sɛ meto mmɔ mu ade right time, wɔn deɛ meteɛ no. Nti papa nso nso ɔbɛba. Nti sɛ nsɛm a maame ka ho ade nyinaa yɛ nokorɛ. Sɛ ɔsɛ ɔbɛba deɛ a, yɛde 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 Meda ase papaapa. Wo din ne baabi a frɛfrɛ? Yes, sir. Hello, wo din ne baabi a frɛfrɛ? Hello. Hello. Wo din ne baabi a frɛfrɛ? Hello. Mepakyɛw ɛntie wo ho ɛwɔ radio no TV no mesrɛ mo. Wo din ne baabi a frɛfrɛ? Nuabaa Frankae Francis Düsseldorf, Germany. Oh, okay. Yo, me nuabɛma Francis yɛn kɔɛ. Yo, me bɔ mpɛ dɛ nso aba. Eh, me nuabaa, me me papa na ase nya kɔkɔ a ɔsɛ ɔbɛba nti no, mewɔ question mmienu bi a mepɛ sɛ mede mede bisa no. Ebisa no, ɔsɛ ɔno deɛ ada no ɔdii loto. Nti na ne ti mu ayɛ no dɛ. Mepɛ sɛ mebisa sɛ saa ada no a ɔdii loto no, hwan na ɔgyee sika no? Deɛ ɛtɔ so mmienu, ada no a ɔde yɛn maame no anaa yɛn sista no kɔɔ efie hɔ no, hwan na ebuee ɛdɔɔ dɔɔ no maa wɔn mmienu wuraa mu? Hwan na ɛdaa ne nyinaa so? Ɔ, sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɔba a, Christmas mmienu wei, yɛnyi ɔno ma yɛn. Meda mo ase. Me, Yesu dɔfo. me nso meda ase papaapa, Francis Wagya. Hello. Hello, Marco. Good afternoon. Good afternoon. Pastor, me din de Janet. Me kasa firi Asembia. Okay, Jane, yɛn kɔ yi. Mpakyɛ bɛɛma no ɔboa wɔyɛ sorɔfo papaapa na ɔbaa no deɛ ɔka nyinaa yɛ nokorɛ ɛna apɛtɛsua no sport wura no ɔboa ɔyɛ ɔbaa ɔnka nokorɛ. Medase papaapa hello wo din ne baabi a frɛfiri. Me din de Mister Kumi mekasa firi Asen Kran ɛwɔ Asen South. Okay yɛn kɔ ɛ. Hello. Mepakyɛ kasa yɛ tie o. Ah, ɛyi maame no a ɔte studio mu hɔ no ɔyɛ right n'asɛm no ɛwom. Na me mehu ne sɛ mehu ne sɛ ɛɛ papa papa no me de mehu ne sɛ ɔnhyɛ da nyɛ collect saa because wo no wo wo se maame no kora wonim na akyire wo bɛka sɛ ɛɛ wo tɔ nsa na ɛmaa no nomoe na odi w'akyi na wokɔ wo dɛm na wonim biribi ɛɛ maame no ɔwɔ studio hɔ no kaa sɛ papa no na ɔne ne yere agya awaleɛ okohu na ɔne ne yere agya awaleɛ ɛna maame no sɛ ɛnyɛ nokorɛ ba papa no kasa no papa no sɛ Time a maame no kɔɔ ne dan mu no, wo a woyɛ program no wobisaa no sɛ, Maame no baa wo dan mu no, na wowɔ he? Asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ, na maame no wɔ ne fie. Nti sɛ na maame no wɔ ne fie deɛ, na kyerɛ sɛ deɛ ɔwɔ studio mu hɔ no ka sɛ na wɔn agya aware a, na ɛyɛ nokorɛ. Okay. Wote aseɛ? Nti me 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 mehu no sɛ papa no ɔnyɛ correct, ɛna ne yere no nso koraa nhyɛ da nyɛ correct. Wo asɛm aba asɛm aba a wo nyina yɛ na wontie mu yie, na woyɛ gyina, wohu sɛ maame ayi wo kunu no bɛkasa yɛ obiara Ghanafoɔ nyina hu sɛ wo kunu no yɛ torɔ. Medase paa wo din ne baabi afrɛfiri. Akoma FM. Me nua bɛrima yɛn kɔ ɛ. Bye. Megye wo so o. Ɔtɔmpɔ blɔk Kwamo highways. Mia mako nkyɛ nana yaw wɔ Amsterdam wɔne ne nka ne sɛ Dina ɔno sɛ ɔmo tie live ɔmo hyɛ wɔn na ɔba akɔsie hwɛ eti bɛrima no eti wɔn a ɛna bibisa sɛ wɔn a wɔn di Amerika wɔ na wɔn kɔ no yɛn na yɛn na ɛno no wɔn di obi anaa. Ei, moto kɔ a wodi yɛ na wodwa mu yi, na deɛ wodi Amerika rɔfo deɛ a, ɛna ɛsɛ nka mmarima ɔmo kuma so nyina nka wobɛdi wɔn mo. Ɔde ne sɛ fon saa no, ɔwɔ ba kuma kra o. Tumi ɛnyina so. Hello, wodi ne baabi afrɛfrɛ. Hello, me nua baako sɛ. Me nua bɛrima yɛn kɔ ɛ. Ah, Roman father, ɛy, ɛsɛ mo life. Wayɛ se ma me nua baako se a. Nokwa. Wei deɛ me phone ɛsɛ me pɛ baako saa ka ho na ɛkɔ yɛ bɛɛ fo. La na yɛ se ba ma ɛnokorɛ baako pɛ papa no wɔboa. Ɔhwɛ ne nkasɛm a wotumi sɛ mmaa no a wɔn ka ne ho no wa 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 wapɛ biribi kakra ama wɔn so wɔn wɔn ne ne nyɛ baako na wɔn nka ntia ɔbaa no. Ebia me nua baako saa mo hwehwɛ no maame nkyɛ onimonyamfoɔ Joel Ankodwo Kyerematen. Medase papaapa. Hello, wo din ne baabi afrɛfrɛ? Hello, wo din ne baabi afrɛfrɛ? Mhm. Hello, wo din ne baabi afrɛfrɛ? Hello, Marcus. Yes, yɛnkɔ. Afternoon. Afternoon. Andrew Sineka, Anomaa Nye Mpataase, yɛbɔ nsuo paa. Andrew si yɛnkɔ. Marco, maame na ɔte hɔnom no, n'asɛm a ɔka no, ɛyɛ nokorɛ pɛpɛɛpɛ. Enti maame no a yɛ a ɔpɛɛ no de ne maa no na akyire hɔ ɔsan sesa n'ano ɔne wei no akɔ akɔyɛ wan no, maame no nim no paa. Maame no a ɔte hɔ no, mesrɛ mo, monto mo bo ase ma no na n'asɛm a ɔka no, ɛyɛ nokorɛ papaapa. Mm. Me meda ase Andres. Hello. Awusu ma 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 adwo. Me me jo so me wura eh yɛn kɔ ɛ. Black ni black ntafo ni nyinaa bra na. Okay. Edu adu agbɛgya sɛ yɛ. Yɛn kɔ brata. Amen. Ma kakra a meka no. Yee brɛfɛ ntumi anyina so Big Joe Big Joe taxi drivers a mowɔ Gary Marvin Kotwi anim hɔ yɛkyeakyea mo. Hello wo din ne baabi a frɛfiri? Hello mpakyɛ mekasa fi Kumasi Kɔyi kurom. Ok yɛnkɔ mi wura. Mepakyɛ ɛɛ papa no sɛbi kasa ɔyɛ nipa bɔne ni ɔne ne yere nyinaa ɔmo nka nokorɛ. Wobisaa papa no wobisaa papa no sɛ Enti owuraa dan mu hɔnom no, ɔbaa no na ɛfɔɔ so ne no daeɛ anaa? Ɔse ɛna, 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 ɛna. Papa no, ɛsɛ yɛ remande no nti 2 weeks koraa no, ɔkɔ baeɛ no n'adwene mu no ada hɔ. Medase papaapa. Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Hello. Wo din ne baabi afrɛ firi? Ah, ɔfrɛ me Mame Julie. Akoma FM. Yo, Mame Julie yɛn kɔɛ. Yo, papa no a deɛ ɔka no no, ɔboa. Ɔboa nti ɔmo nkɛyɛ test no na ɔnhu sɛ ɛyɛ mame no ɛna ɔne no nyii anaa ɛɛ wei asɛm no te sɛ lot ɛna ne ba ɛɛ ne ba mmienu no w'asɛm no bi nti ɔnkɔ ɔnkɛyɛ test sɛ next week Nyankopɔn boa na ɔba a mɔ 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 no nkɔ. Medase papaapa wankɔ yɛ test. Wo din ne baabi a wofrɛ firi? Rabi. Yoo Rabi, dwuma no afɔ yɛnkɔ ɛ. Papa no ma wɔyɛ kontomponi papapapapapapa. Wanka no koraa sɛ ɔpɛ sɛ ɔgu ɔbaa no anim ase. Nti ɔba a, ebi koraa na na nawɔtwe no sɛ da no koraa na wamma. Ɔyɛ kontompo na maame no nso ɔbɛhyɛ daase kuru mu no nso ɔyɛ kontomponi paa yɛde bi bɛdi ne ba. Medase Rabi, wo din ne baabi a wofrɛ firi? Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Wo din ne baabi afrɛ firi? Mejɔ so yɛn kɔɛ. Yɛtie o. Okay, akwadaa no yɛ papa ne dea mɛda ase. Wo din ne baabi afrɛ firi? Me din de Kwame Amoaten. Mekasa firi Asenkan. Yo, yɛnkɔ ɛ. Ɛɛ, asɛm no da hɔ no, monhwɛ no yie paa. Me deɛ papa no, ɔnka nokorɛ. Ɔyɛ kosini paa. Na wonim, me me nɔma no, mode ma maame no ma me anka mɛpɛ. Sɛ maame no ɔwɔ abusuafoɔ na wɔn rekyi a, ɛfiri nnɛ rekɔ yi a, wɔntu anammɔn na wɔmfa papa no nkɔ court because wagu maame no, wagu maame no anim ase. Wo gyina hɔ bɛka sɛ obi obi de hyeɛ no, wotɔɔ nsa maa no, na maame pɛ ne mu a ɛte sei, ɔno odii w'akyi, ɛna ɔbaa wo dan mu na sɛ ɔno ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛpo hyɛɛ wo so na wohu yɛn ano sɛ wɔnyem. Saa nsɛm fo wei papa panin a Akoma ɔdi mfeɛ FM. 60 ɛne ayi, woka nsɛm fo wei de gu obi ba maame ɔte hɔ yi ayi na wo yere bɛtumi bɛka kyerɛ maame wei sɛ wɔni fo na ɔni sei sei sei. Mennim maame no deɛ but maame a ɔte studio mu wei ahoɔfɛ bɛn na wɔnni. Medase papaapa, wo din ne baabi a frɛ firi? Marcus, good afternoon. Good afternoon, yɛn kɔ yɛ. Pàṣẹ mi di ebi ara ne adepa mi di ɔdi kusi. Okay, yɛn Adepa mo kɔ. besi. Okay. Marcus, papa no osuro ne yere nti na ɔyɛ saa no. Asɛm no suro na osuro ne yere nti na ɔntumi nka nokorɛ no. Nti no, deɛ ɛbɛyɛ ɔba hɔ a yɛbɛhu nokorɛ no a ɛwɔ mu nyinaa. Yo, medase papaapa Nyame nhyira wo. Aha, wantumi anyina so. Wo din ne baabi afrɛ firi? Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Okay, yɛnkɔ ɛ. Na mpakyɛ o, sɛ papa no wahu. Me nso mesusu sɛ ɔno na ɛtɔn nsa ma ɔbaa no. Ɛda sɛ sɛ owia na ɔsɛ wadi loto. Nti that means sɛ sika aba ne ho. Nti ɔdaadaa ne ho na ɛde ɔhyɛ da ma ɔbaa no bue ɛna ɔde ɔbaa no kɔɔ fie. Ɛyɛ adwene kɛseɛ na bɛrima no si. Ɛna yɛ secondary no, wohu sɛ ɔkasa no ɔkaa sɛ na ɔbaa no nyɛ dɛ ɛnni fie hɔ. Nti assuming sɛ sɛ ne yere no wɔ fie hɔ a anaasɛ ɔsɛ ɔne ne yere nko ne yere tenetene a ɛnde ɛdɛn na saa da particular day no deɛ na ne yere because sɛ ɔbaa no ka sɛ da biara ɔde kɔ maa ne fie hɔ. Nti that means sɛ deɛ ɔbaa no ka no ɛyɛ Enti na kyerɛ sɛ ɔmo team up ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ adeɛ just to against ɛsɛ sɛ sɛ ɔni obiara a ɔhyɛ n'akyi. Medase papaapa, wo din ne baabi a frɛ firi? Me din de Nana Yaw Owusu, me kasa fi Ofori Kumasi. Ok Nana yɛnkɔ ɛ. Matie nkɔmmɔ no nyinaa, deɛ mɛka ara ne sɛ, mɛsrɛ abɛdu mo nan ase yi deɛ, abaayewa no ɔnni obi a ɔdi n'akyi, Enti mɛsrɛ sɛ sɛ DNA test no, sɛ papa no wɔ sika a ɔbɛtumi akɔtua Akoma sɛ sɛ FM. ɛnyɛ ne ba anaasɛ ɛyɛ ne ba deɛ a, sɛ ɔwɔ sik saa sika no deɛ ɔnkɔyɛ. But sɛ ɔnni saa sika no deɛ a, papa no nye nsensɛn ne kɔn because papa panimu wontumi nka nkyerɛ abaayewa yi sɛ sɛbesɛbe. Wo force ne nada. Na me meyɛ judge koraa nka saa asɛm na ɔkaeɛ no koraa sɛ ɔbaa na force mɛma no 2 months remand. 2 months remand straight away, panyan ne yɛde stamp no asi so. Wodi ne baabi afrɛfiri, wodi ne baabi afrɛfiri. Hello, hello, wodi ne baabi afrɛfiri. Hello, Marcus. Yes. Good afternoon. Afternoon, mepa kyɛw, mi yɛn kɔ. Marcus, me se, ɛnna sɛ nipa yɛ nipa bɔne paa. Maame, kasa ne yɛn kɔ ɛ, wadaroma. Ɛnna nipa yɛ bɔne paa. Papa no ne ne yere ne maame no a odi mfimfini nyinaa, nsɛmfo na ɔmo di no. Nsɛmfo paa. Meda sɛ nsɛmfo na ɔmo die no. Hello, wodi ne baabi afrɛfrɛ. Mako Madwe. Mɛgye osumi wura, yɛn kɔ ɛ. Mosquito bi. Yɛn tontom. Atwoma bi agya. Yɛn kɔ ɛ. Hwɛ maame, mɔmɔ mi nfa ahokyerɛ nkɔ nneɛma bi mu. Wohwɛ yɛ maame no a, ahokyerɛ, ɛnyɛ ahokyerɛ nso a, na yɛ boapayɔ ɛna wɔde ne ho kɔkyerɛ saa nneɛma yi. Maame yi, wo nim sɛ ne kunu nie, wɔne n'agyae. Na nka kuro a yɛte so deɛ, ɛsɛbisɛbi biribi si a, yɛ sɛ wokɔ sɛdeɛ wanya du no, woyɛ ɛyɛ woyɛ nhwehwɛmu na nka wohu sɛdeɛ ɛteɛ. Te sɛ papa yi nsɛm a wɔreka yi, sɛbisɛbi ne koraa no a menyɛ kɔɔto ɛho adwuma no o, ɛkyerɛ sɛ papa no asɛm a ɔka nyinaa no, ɛhia sɛ nka ɛma no gyee. Ne tiri mu ɔdene. Ne tiri mu ɔdene, meda ase. Wodi ne baabi afrɛfrɛ. Akoma FM. Hello, wodi ne baabi afrɛfrɛ, yɛn kɔ ɛ. Mepatwa, mekasa firi abɔfoɔ, mede Marcos. Okay, Marcos name, yɛn kɔ. Mepatwa, papa ne nsɛmfo paa na wɔdie no because one ntumi nrepo bɛrima ma ne nyɛ yi. Nti mesrɛ momfa mo nan si fam na Yɛda ase, yɛde ɛnan bɛsi fam. Marcos, hello, wodi ne baabi afrɛfrɛ. Good afternoon. Good afternoon, wodi yɛn kɔ. Pakyɛ, fɛm Francisca, mkasa fi Kumasi Adabraka. Okay, yɛn kɔ ɛ. Yeah, bɛrima no ne deɛ wɔka ne nyinaa yɛ ntorɔ. Deɛ ɔka nyinaa yɛ ntorɔ, ɔbɛba abɛyi na no yɛbɛhu sɛ ntorɔ na ɛnyɛ ntorɔ. Wodi ne baabi afrɛfrɛ. Mapakyɛ, mekasa fi Tech. Okay, yɛn kɔ ɛ. Wei deɛ yàmepɔate o, na mebisa sɛ sɛsi a no mmaa no ɔkyerɛ sɛ ɔdeɛ ɔne ne yerɛ nko ntɔkwa koraa mpo da, na meka ne yerɛ nso ne nkyɛn. Ɛnti sɛsi a no, kwan bɛn na ɔbaa no faa so a ɛde no ɔkɔɔ ne fie na ɔbaa no nim ne fie dada, ɔbaa no nim yane dan mu dada anaa? Kɔs bɛgye ho a mente asɛm ama. Meda se, wei yɛ asɛm bi sɛ yɛde twɛn no, wɔbɔ ɔbɛyi ano. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri na atwa toɔ. Yeah, hello, yɛfrɛ me Ama. Mekasa firi Suame. Okay, Ama Suame, yɛn kɔ ɛ. Mepatɔ, mo up till now, so sɛ DNA ne bɛba so no, monhyɛ papa no na wɔnhyɛ akora no. Momma no mma no biribi kakrakra ansa na DNA no aba ma yɛatu sɛ either sɛ ɛyɛ ne dea anaasɛ ɛnyɛ ne dea. Bra no ɔnyɛ papa. Man no nyɛ papa. Meda ase papaapa. Aha, meda ase paa. Aha, ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no. Ɛno ara na waso gu so a wotie no. Sɛ sɛ deɛ bra so yɛ a yɛkɔ no afei yɛ Same Ɛkyampɔn. Ɛɛ busuapɛni a wɔ sports mu, wɔne n'agodie mu akɔmfoɔ abɛtra ase na wɔde nsɛmpɔɔlɔ ɛne nsɛm a ɛkɔ ahwi ba abrɛma no wɔ paaki soɔ ɛnɛ wɔde abrɛ mu ntita chuku na twɛn me din de ma akɔ sɔkyena yɛbɛsan didi mu ɔhyekyɛ nnɛ de abrɛ wo. Yɛde mo nyinaa ase ama mo ne tia adehye. Akoma Sports 87.9, 3 to 6.